yetio nana Krobea I'm on fire kajagum na yetio Pramo to adehye ebre aso ensemu bia yaboaboa no ewie kase bre na adu ayade ba beso mu ensemu a wo bete wo kase no edoso ne mum ne edi emu akotene ebi enisa posifo wasante mantem ha akwayo prehan bi masabre ya yekase yi wono akwache nipa bia wo mu di ni boni hudwa ebi wo honso a amrobri cases ni niama basa bi ekoso wo mantami mu ena wonom eye emu amane ahodo ni nyina da yetena si ya de baba besom na ya bekwa kopiem ewo adwo asafo ene ni nua be ma ho nsensem etuo etoto yeyin enu ada wo mo se wa ba akwa kasa se wabra na etuo ni totoɔ no nyame nko a na de eba yenti a ene adwo asafo kura tenkwamu emu nkomo ni nyina da yetena si ya de baba besom ni abekwa to ya mantem ene okopie mu asenkre gwa ne samna boya na nsa ye nso tototo kakra yi ensu jire ma baby ankrofo di wo muti betumpo no ayire ya trasa galamse nti dia aye kuro no emu amane bo ahodo ni nyina da yatena si ya de ba besom afoforo bebe ka ho ne aboaboa no ya to di kase awiabri ya de bremo yemfa mu aseda ni nyina da maboafo etena sise ya wo boye chidom man sama wodo ne kinkan perfect ngoma no de wunya bi ma abofa na ebeboa naka Ghana Education Service fo nyina se eye English language books wodo no what ma basic one kusi just 3 History of Ghana RME Computing Creative Art Phoenix num nyina ebi ewo ho eba no numeracy language and literacy coloring and writing for preschool sa wo mo nursery KG ni preschool fo ni nyina dade no One more JHS level no English social studies maths coloring writing no de omo nka ho no omo de computer ne career tech no wo mu benya bidia ma omo JHS level no na schools no mo exam terminal exam midterm exam yes ate question no san supply leakage bi amma ti akwada ne twra wo ne so wo boaboa ne ho enu ho se bi si ne mra no no asofu ne nyina bi abie waboa ne ho dada kumase eputo gya ne we bay station no ankrade dance man first stop na abehu yen book ni ye yenti wo bobra ba bi atonton wo ma bookshop bi amu a wobenya bi 0243 299 938 and 0540 755 465 now perfect series omo basic school assessment competition no watchna da na southern sector omo finals no e de hyehyehye so monshane nso mfama yense main contest no e koso of 4 square o central university e wo mataiko to school sa hodo mo qualify ye ni nyina na ma hyane nso no mama ye hye mu wo ho ne ye ne kama fefefe akwada no wo be no ma no dia ya make sure said ye mfa twehye ne bibia nso omuo vitamin ne de yopo soya choco banana strawberry eguma hodo bebre bre tobi ma akwada no na onya bi enum calcium omega 3 6 and 9 enu ntina akwada no ma na poso ni nyini mu no bibia ekoyie edema no nti pebi ma akwada no na akwada no enu mu a wo ye panyini no wonu ma ye yie ne mum enhye baabi na wonkwa wonum ye man akwada ne bi na emuaye na sabre de opportunity bi dia ba ama ye man wo mobo ball no so yo ba na wo ye bema right care any prime foundation any Spain ekuo bi aka bomu a wo ba besote footballers ema o memo emo matumi akwa international akwa bobo ni bi ntu ba no ni bo ne bo ni na bro wo ba bema akwanya ni nie ntu ya wofo club owners team managers afi woni je football hu ni makwada bi a sport no wo ya ade pa dia registration ekoso entina wa mienwie no aba be frese oh yete se ye penkwada wo mni bobo opportunity we life changing opportunity and ye de ma wono mesrawo number ni ye register kwada no 0246 142 643 0246 142 643 na wone campaign no akasa na welcome village no eno ahuma ache ne san ne senti ne yaton sade afro se no ase de kwa table games na campaign sports class monfra yen ya de commentary ne beba ho ne afra do ma ba be hia mu ho ne aba ba bibia live and color de ho campaign sa hodo nso nkachi wo wetumi de wadwaton de na ba ne abodawro ne de ama 0240 889243 and 0247995160 enuma dama
ene boyen na awian sama hodro ni nyina yakenkane ede ama mo samfo of a John entry bosia kon labo Solomon ni mo na ebo mo children man sama hodro ni nyina da makenkan ede ama mo sanso ena kwadwo mo Facebook YouTube bia wo nya bia hwe ewo ho me ameso mo kwantenkro awia yi mame ajuwa nyanta tando afika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi Samnenya ba ne senti yekwa Ashanti Regional Police Command sabre ya yekase wani Police Intelligence Operation Unit akabo masabre womo operation bi ahyehyehye na we no womo ehyasie on the 8th June at the besini 17 June na womo kire se operation anu womo ye no womo etagete womo aba mantami mu a enuboni robbery cases eni niama basa etu ekita womo a womo ni ho nkratasam enu womo targete womo sa womo ebe sa operation no wasankrofo yi ehso na operation no eba na wie ye no command no wonom eden krata bia ba sensamtrofo momo dawuro no ma obi ante se wamachi enipa 186 oha eni odwotwe ensia ne ache womo nyina ya criminal suspect asisi a womo aposifo ensam na womochi womo no enye no nko a o womasa akwaje enkrofo bi ebom na mumientie mu nsam womo kire se operation ya womo koye enipa 186 ya yache womo no emema ewom no eye 152 ema ewom no eye 34 na se mema ne dominate omo wo soro pa eche ema no na offense na bone a womo ye si aposifo akwache womo no enuboni hu dwa yache womo no enuboni different bebre no a ewo womo ho ehu ne se robbery cases ahodo bi nso akokoso no enkrofo di mu ntintiman etuo ne na boba ne ho akade ya di operation ahodo kobokro no sa enkrofo nyina yache womo no yehu ne se bi ka ho ene bonsam tawai yaboaboa no mana dry ye ni nyina hyehyehye wono mu ho a wabro prehin ko na wie ye no yacheche ni nyina na ade ba ko aposifo ko obrehin wo mu kon ye sika ani aboaboa no bebra aposifo ni hu ne se enkrofo die so se wo makwa ya robbery wie ye no en wo maboaboa se sika na no a ene operation ko na wie ye no yatumi abomoden agesania mayi wenu mu nyina ewom na enipa yache wo mom ya 186 aposifo abamane se ebi wo ho ya victim yakwakwa kwache no ede na sia yade ne ye niama bia ense emfata sa victims ahodo ni nyina nso ya kyese om ye man no ne se nkwadan ketenketi o ena sa nkrofo ache wo masia yade wo mo ye adwuma enni mu kwanse yade sa nkrofo be ye enti wo mo nyina posifo akwaje wo mo a enhyehye bia wo ho no wo mo ba be ye o se yade wo mo kwabusuafo ho a yade wo bekwa kwama abusua ni nyina posifo kyere se ni nyina mu no se ye victims se wo mo modi sa nipa bonefo semi nyina no wo ma ba beka wo nsa ihwehwemu awodo bia da ewo ho ewo asemi ho no wo mo etu eho anamon se ne be ya emra wo wadie ebetwe gon maso na emum hwehwemu no wo be yesiase ebi kura na enyo mo anie ebi ahihye lungulungu ayanche wo mo victims no so bebre na wo baby kura yenya wonom ni nyina da wo mo ebedo mo hikọ na emu nsama hodro ni nyina watumi ede ababa besom na ensama ba montri so panya na ne nsa hyase eye DSP Godwin Ahianyo wo bepiem ewo mantemu ha won wakasa ema post command no en wagina so ede sa enkratai ede ababetu edwase won be yodi betumi bia ama won mu a wo wasante mantemu ha eni Japade aposi ebeye won mafamudie etumi abo enkwa akra ene Japade nyina da eho eban wei eye ensama free Ashanti region post command no enchen ababa beto yanim na watwe awie ye de ensamo ba ko agye no home na pa ene okọ social media ne so a commentary na ye bebre wesi sei dom kwabenya kane mrahye bwani maame Sara Adwo asafo ni nua akofuna wom nsem ya ne ya kire se wom papa firi muo no na ewo se ye de obi esi papa ne na so na enum mu ne beto odwasem
mpanyinfo bia mo asode ho ene papa ne ba panyina ya adwo asafo wom di njanhia kwa akoto so se kosisi ebe papa na yie wie no wom emfa wo bi ma mbesi papa ne naso nti wom ntwen ma papa no ne nkrata ne nsem bi otweregu ho no wom ni so ansa wom te ya yese ne baba ma akofona ne yade ni sisu ya ba bia me yese wom de bekwa akosisu no kra na amaso sansa na posifo ho a wom ampene enti wi ase ne fie ene wom koye no ti sara adwo asafo te ye no ene otu ni vie bu ene okoye de what the pim gate won we answer one man no mo bo ban e wakof na fi ho no ene asa Chinese movie what tutuo ni nyina no mo to bo sara adwasafo ne ka nim ewi ase no ene na so ho ne trim ne boso ene etwe keke kana na wo mo kire se ekwaba asa no na waso mo fra ambulance ba abusianfo bi ba na eno akra de 37 na ban yare sabia ena yete se maami wowo na ne anti ba ko na poma nhira na poma ne nsemtrofo di nkoma no de atodwa se nyame nko a wa bra sara du ni nua be ma ni fie ho a ne body gas ne totototo etuo ya keka ni de ohun ya ne se bibia hyena wo nanim osu se ne papa ene be gina nanim asa abre no etuo ne keka ni tinka ba bia be bo no nyansem ketoa na wo mo se wei na poma wa kire nsem mu di a kire ye mu yentie nsem bia wo de eto ye ni mu bullet 4 and the right so see order 37 military hospital no me jidi se beba ne sa fi se sse omoye century a ebe ma ne ho atono sadi adwoa e ka se etuo ni ba pe na light bi aso wani ni so na wa hu sada da gina ho etuo ni ba pe na dada age me srenya me ye nyina ye nyankopon nyame safo se o ma na ni ku ne ba ne ho no sa ne yare sadi adwoa e ka se etuo ni ba pe na light bi aso wani ni so na wa hu sada da gina ho etuo ni ba pe na dada age sadi age tuo na wa ma bi anka ne ba no ono akasa nye otemuafo na onye doctor penyini anti doctor sia omo hwe no achi na onsa ne ba ne yare abusiana na poma no ti adwasafo mo sewa ni esi ya no no de atonsam trofo ani mu na no a body gas ya wo mo atututuo yi no mo gina kwotwa no enipa enkunun shooting incident ye kwa so no aposifo kofa wo mo ene ye wo hwedin a wo mo ede ba ya na se na na kwadwasafo akofona ya wo no ye de ni kokosisu a ede nsem nyina ba ye yi wo ka wi ono efrima Josephat Tamaklosafo wo ka kwabena safo ka Benjamin Amwakwa Sam wo ka Endogbadu o ka Richard Ayite wo ka ye wo Gideon Safo ono so ka na na kwakwa firi ye wono so kwadwasafo kunsin wono so ka ho na se sankrofo yi na posifo so se wo modi mu ntintiman ekoye gushi akototutuo ma ne ka adwasafo nti na asem no ewom ewo koto a koto no ye hwe ani mu se enu adadenta seki koto no wa grant wo mu be o ene 500,000 obia sureties na the account sureties no mienu na the account ho ansa na ye be ma bail no a ye de amantie no ade koto ne ma sankrofo nkunu yi bail ewo adenta seki quarter ye hwe ani mu se koto no watu asam no akwakose June ne da etoso aduasa se sankrofo ya yama mu be na se ne no entwae wo mo nkomra biem na June 30th no de koto no wo ekafa asami hu no watumi ase de akira wo mu a asami akwakopiem wo adenta seki koto no na yefra aduasafo enna busuafo nsensemi emu na yenkopiem ewo atoye mantem na miame diem no akwakopie Samra boy eni asankregwa ababa beto jase na anu ade ye nso to yeyi wo mo asankregwa eni okwa ye twane for short asanko eni Samra boy baby ankrofo bedempo no ayire sanso hwe videos ahodo na eje no na wo social media ne so a enso na yira ma edan ne si ho a enso na mem edan na ma edan no de ade bo so no roofing sheet na abehu hu edan no ankampese niam e wodan ni nipa e wodan ni mkura na ahu wokwa ho no ma samia ye bia gala no
Wamu ye ne pa. Enti esuota na wo ho no ya ye galana ma baby a wose afa no ya dan no de akwakofa baby foforo enimu de ye hu ye nsuoto ya eyiri de afa enipa empem baby a wo bedempo no ayiri ni amani boni kwam chas wedi asem yachi de yakwoso ewo asankragwa asanko ene samra boy no wato ye nkra muma ye ntie no na ye kase mo no ya be the effects of galamsey ono wa cause this flood yankasa na bakadema yeridi agor fi damo fidana ye kan wa asam no bebepem oye wiki mun empenyimfo etu ho anamon whatse no wokwai na ma yenya nadmofo war reporter obe no kwebe chede so far nimpa ebien na oye samra boy oye flood no oye honi fi oye okra asasefo yido na dabinyin page no modi kan no ye 17-year-old boy no so oye owote samra boy hwara na moya rohu wo mo pan de abofra owo 1 year 2 months abofra so no so insu or the demon so no so far no so ma no so ofimu ya na yerka samra boy sa bi so you have able to there more than 200 houses now or yeah flood no or yeah then or you won efie say ye or yeah 200 houses now flood and for wolfie now houses no 26 houses a day or no collapse cry or you could you talk yerin ye then anya da sensunity umpa obey then menwa if you know edu wenwa edibo you can say CRA in Suno Asan AGM or Samra Boya. So far, Nimpa war one what the one quite to a sorry game and a day and can't or yeah, or Methodist Church or yeah, Samra Boy Methodist Church, you know. Nimpa Bibrio, Hossa waging one iffy or yeah, in Krum Krua or Honodo. Name Crony be near a boy, Kukua say, or yeah, in Shio H. No Roman Hill. We nyimpa ne bebre efi wo so the one ko nkro a owo wo n'echi na the dembre obeya wo be yese because nsu no onjaye na bia so anka yebaka da wo botum wabo nsu no da akwekogu oniye wankasa wo nsu kese a oho oye Tano River dem Tano River isumpo na waya mama oluba nkofo wo n'efi na ebohu wo ho ni de so that may yeka the 70% of the more flood here or summer boy is the effect of galamsey no only there. Tano River no galamsey for no what you do ma. Most of them what they do in there will try the wobble blocking so no them over divert and our site. Now we to what the insuno what I wash won't go. This seeing them Chinese for now. War galamsey site after no. Na eyi na owa mama nsunentum wamba sananko nti wamba sananko na ode wa block baby nti o ma nsu no bebe twa fado ba nkofo wano efie sesa me yoro kase do no nsu na etum orokwade na so nsu no ogudu oro tona orugu nkofo wane efie na amuna o wane nti wa be too late there nsu no wobotu wa yehu baby nti right now the only option I waka ewo sama boy one there. Our there say nyimpa bi na otse baby na wo hwe ne insureba na ide fesiara no Ghana within Ghana na nkasa ya dan ye ho refugees sama boy no sai so find they say a boy na nsu na yi afọ ha o da wo ma wo do fi wo do baby ti de koku ase dem roba ya ebotum ayese nti nkronkro a oho no setiara no bebre nara whatna wa onye ye ni nti weji hwan de wana akonkro foforo do wodo horo ko no so bia wotum worinya mo ho ne classrooms na nsonsora owo ho okwa na wetum wo move one the one eroko nti menora ka summer boy asam na this is the current state of summer boy. Asem Beba Dabi abusuya yamani boni kwam chas de akwaso wo samra bo be Facebook ne so kura bra be ho dan na wo ho ne de ni nyina mem ensuo na shado bibia
gala ni ntinso ne toy sunsun so de baaye ene ye de agusu no yemfiri hwai na yenkopie mu ewo hohoi framantem ne aduri na ipi senior high school na no ada adesuafo mo twere wasi atwere wieye video bi aso eba social media ne so no de obi hu ane se mrantie bi mamu a wo mo kotokoto fom yara so wo mo sesade yom sesade yo sana school no ba bi a ya lay pipe a eboa ma school no enya nsuo no en wo mo bobo fom hwe ba bia pipeline ne wo no mo hu a de wo mo ye ne se wo mo twetwa pipe no na nsuo ni bugu wo mo wie na anu ada ya o wo mo twetwa pipeline no se nsuo no wo ma bia school nti emungu na video ne ba ye no na nkrofo bebre ni abre posifo we school fo so mpanyimfo we e de beto dwa se mpanyimfo wo mo da hohoi EP senior high school no wonom akwakoba posifo amane sa posifo mo mre de asie nie na adesuafo a wo mo nsa e kan wo mo no wo mo de omudi akwakoma posifo sa posifo emfa wo so wo ma wie school no wo mo nkwaje hwehwemu na ye nkwoche wo mo na Rashid Suraj e wo 19 years Al-Hassan Mohammed ewo 20 years Abdul Kadir Abdullahi enso 20 years na se 2020 ni 19 fo nko a ene kwadi sansem kwatwitwa suku ne pipe mansuo ni bugu ya na aposifo de ababetu dwa se yakwakwache sa enkrofo miensen ya medium dia tu dwa yi se wo ma wie school na suku ajapade wono ma se no na wo mo kire se nya nipa miensen nko a mienu bi wo ba bi a yenhu wo mo ti miensen ya yache wo mo yi wo no ma mo ba beboa posifo na mienu anu wo mo ka ho wo medwane akote no yatumi akwakodoa wo mo ma embra atwe wo maso aposifo wo hohoi Framante de voter no original police command ne kire se de yache miensen sa kwan no a enu obefa so na wo mo maka wo mu nso no yatumi ache wo mo emfa ho ne se wo nia wadwane ye becho emma embra atumi atwa so se ne be ya we na bense na wo se wo wie suku a wo mie efe no awie ss wo be kosuapon na wo se nsuo esa pipe wo nuanu mo wine ni tu no de na wo be yusuo enti ya doa wo mo a embra no wo mo kire se wo be make sure se atwe wo no maso emma hwehwemu ahodo nso akoso ma wo mo a no mo video ni ma ye kire se mienu de ye nche wo mo no ya duadua mu ama ba bi o madwane akote nyina da embra no atumi atwe wo no maso emma wo mo a wo mo wakire a wo ba wie school a nsemru no mbedie ni nyina da enye kokobon fama wo no sa de bia wo be ye wo be se ni school we ache wo no wo ma me betua ba pa betua kani nyina de bebu mama tua na de esi schools ni nyina obi ana ne ho so na wo man kwan kodu sansem ni biem sanse de esi wo hohoi EP senior high school no de abra Facebook ne so nsemu na nkwada ne di ye no wo wie school wa twere wie fa bag na kofie wo se da ya tutu fom ya twitwa pipe nim na nso na sase ebugu na anuanom de no de bedwade de ne obe no mo enti aposifo kire se confirm ya chi nipa miensa ewo de esi yemu ya kire se mienu bi ka ho ya nche wo mu hwehwemu no wo mbe ya akosi se sankrofo yi ye be che wo mo ema embra atumi atwe wo mi nada aso awie ye nyina bo eso na ensama hodo eboabo no de bra mu ni nyina yemfa ensi ewo ha samufo ofa John entwi bosi akonlabo na be de kire na nakwadwo apia Professor Kwame Jeni Boaten Solomon Nimo eno oboabo ansem na no nyina dade ma me aba Facebook YouTube kwadwo mo senior mani mozi ada ma ba bia unya bi ehweye mi a me besom midin mame ajowa nyanta tando ya de si na me so no memfa happy birthday wish we enko Emma Rita Asare uwo bebu St. Anthony Catholic Church ukoya NIS Secretary St. Andrews Parish Youth Council no wo na wo ye secretary Emma wonom we efri nana kofi obebu Rita or sorry so happy birthday enkwatenten dia hodi ebom eno hre edema we na kwakwa wa wodai erade enye wakoma so ade nyina da emfa emma awie ye de si na Krobea na Yaw Asante en na pamfo Asem Beba Dabi de di ho wonom edi atwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Favi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sa, who bet ye the same wife, you know, you're testy positive.
yenum bie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina negative ade ho One ma woye Hepa Plus mixer no and wodi we nsu aba. sentia E wo say wo immune system e strong da bia. Enti pavi e support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu. Malaria symptoms et say etipaye afiafie wonum ato ahomre no msa. Ache kura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa. Pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu kan o pharmacies na herbal shop. FDA aje edwede nkrato yatum. Hey, Opani, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma mi koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wamo se. Se watumi kinkai kama. Wakabrofo. Wow. Na nkuntabu akura die. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no die. Jai. No die nimdifuo. Ene tre wa nguma bia. Owo crèche. Nursery. Any KG. Books bia bi. Ene owo science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. Every basic 1. Equasi basic 6. English. Every basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine swa. Owo nina bi. English nom. Ane maths nom. Me say. Books bia ni wa. Perfect series. NB. Na GS. Ane naka. Enso am approval. Enti obata bia ankoto bi maneba. Hey, and na se we die. Suku bi kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura die. Wote boa no so say hwi. Wo mo sa sete mock exams. Terminal exams. And midterm exams at the mass schools wa ehia wo momo a etufo nko aputu aja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na se kura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. Hey, she, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer magie dure di pa. Pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na herbal shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA aje edwede nkrato yatum. Nansei mia me di ho adanse pa se ma di hu na kofam ade ban mio ewa chiro mi hu ni ye papa asa de ebo asi mani so mani ne so ye wisi eso ye mikusu mani prunsuo efemfeme ewowo me ensem sei na wo kadia ehia pa se doctor re ni be show by Grace Eye Clinic my enfa fidie hwe wani no so enkosi wani na chi nye hwe se de nyoma sitie by Grace Hospital esanso obia ye hwe asomo ehwinimu ene eminimu mehwe ENT clinic eti mo amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne se to de nyoma hodo awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hodo awura wasum no Mr. Jai ne bra my ENT for ehwe wasum ne fama da ben na hunu dentist e mo hwe wanu mu ma wo wo kaso bi ho no kokọ na chi bra me nye scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se na so abua bra me hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo atu a ye besi foforo de ama wo kaka bi jejo wo se ye tu a ye betu enwema amaka nyina opesi ye befie be hwe wo a ye be ba by Grace Hospital so Kumasi Breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo akakune bete onua ori abe akusie ati Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro
Asem Beba Dabi o. Yesu wo ha. Yan bisa Peter. Otec 1029Fm Wuko tie. Hefa piao. Adon mo buhura. Aye ni na se nkam. Ise nyuma obiara ni nyuma. Nyuma no dɔɔso. Nanso de odi amanipa no eno na ɔyɛ ohwɛ so edidigi. Otec nyame ma wɔn nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyerɛ enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no wɔn yɛ modwuma no. Wɔn nyina da papa. Ma wɔn ahoɔden ahoɔden ne wɔn dia. Ɛne sɛ ame no kasa no pɛi. Enkwa na odi ama me odi asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwe bi. But ɛyɛ sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi. Ebi nso wɔn so. Na ni asɛm a ɛdene wɔn kɔ ni mukura na ɛyɛ tuo maa ase kan. Enwo no tuturo nso wɔn mpaaba wɔn da so guso a ɛyɛ wɔ dwuma. Na papa wo yɛ ne kyɛnse. Bɛ kan sɛ ayi yɛ ne na ase nkam. Bɔ wɔn nyinaa ho ban. Ebi bia yɛ tia. Ɛmo profo. Enyanka papa wa yɛ bi. Otec mo nyinkyerɛ ne dwuma ne ntumpɔn Asem Beba Dabi ɔdɔ nsɛm a ya na ɔmo tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne ya na ya de kire sɛ ɔmo gu anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo ka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no ɛmra wɔn ɔmo hu obi anim ase ne mo yɛ kata yɛ na ya na ɔmo papa nka wɔn ho efiri saa bere do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena se a sɛ de bɛyɛ a ɔmo bɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nya kɔpem bra wa obepie wɔ ne mu nyamo adom ne nti amen ɛyɛ sɛ amanfo aka biaa ɔma futue usom sɛ ɛnyɛ adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sese oso obetu ama obo atwo mate okay okay mate any edase enti sese a oso nua ba ne we oguo ogu he mikrom adenti no oguo na me mama na dem vem yansa aha mi dadam 3 years also na 6 years watam se ni 2 wo dadam mfie miensa so na 6 sesi a no ono de na aye no sesi ogudam ontimi nante ontimi nante na wa wunua ba nso no aye ne sa aye ma na me oye mesare ye baba mama se emfa boni ntua bode ka papa kai Asem Beba Dabi verse 1 to 30 102.9 FM David bompa ye tia na tamfo David kan sesa na tamfo kura owu a ne yere kura obawale ne yere ye obegya no mani nya kurukura anware ne manya sesa bo ane ko bofo u framani meme na dem na didi masa papa nyo habore nya hwe misira wo yenko yedim nti wa ye ne den ogudem nti obe da sorry 6 years obe sorry mfie nsia chi one ne ka sesi a one ne ka papa ne fine pa o ta me ho pa no oye mi o sab maka kire se o ma me dadem so o ma na dadem 6 years waka kire no na misiro no me so ma ye na de ma odi na busua o so ho akire mo kama man ho abase fom eni otrimo odin na mitrimu na edin mitrimu nya den me wa memia ohun se me kwa odi se me nipa bonini but o ben me a na ba hu se me suba sitie 1 me mpasisie 2 me mpenkwase asem 3 me mpa obi yere 4 wade da ha me famisa ngoka me mpa obi bia na mmom o mo wani etre wani nton de a me so mo hu se ewia se ton kan do kuna ejimako enti amanfo a ema wono mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won yes 1 million na wo de che wo no wo de ye dey ano me dibi to aduana me dibi so to I ring promise ring a dear ring na promise ring ɛna ɔna de hyɛ wo ana wo de hyɛ ye me ana me to ye se ya obi am frɛ me nka je me se wo pɛ me ne ade se ɔna ka kyerɛ wo se to promise ring ne sha na me na me to ye me akasa na me de me pɛ to ye enti hwan na de hyɛ wo me ana me de hyɛ ye me de ne se nye wono waka se ya me nkodi wo bi achi ti nipa no hu se wo na kora meka ring na aha me ne obi te to na meka e ma me mfa nkodi afi na me beka se me ntumi no ntena ene hu se hye me ya wo na meka ile
okay ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wudin ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase enkamfo ne ntontom ɛne yɛde ma udin kronkron no adɔfo ne adehye awia yi yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn ho akwaba na yɛma yɛn ho nso yɛ ahyiehia ɛnɛ ɛyɛ wukuada ɛnɛ ɛyɛ dwum busumi de ɛtɔso aduonu nan emfimpinu aduonu nsia mu ɛne yɛda so yi ɛnɛ awia yi ɛbrɛ na wie du Asem Beba Dabi dwumadie no ne bra so yɛde ba besom baabi biara a owa ohwɛ yɛn ana utie yɛn no ɛbrɛ na wie du si yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no yɛde ba besom na na wie dwumadie a yɛdie da biara da se yɛhyia asɛm kropɛ na yɛka yɛse yɛde suadeɛ yɛse yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti na wie yi a yɛhyia nokre adɔfo ne adehye moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba besuadeɛ ɛwɔ fidikasie yi so yɛba bɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidie yi so na dwumadi a yɛdie yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so ɛna wie yi obɛjoin ne yɛn ɛna wie yi obɛhyɛ ana reposti awie yi wadwenkyerɛ bi a wowɔ no ode bɛtum baabi a wodi free a wode ba yɛ afaka ho bi na yɛhunu saa brɛ kro na amuo no obɛlike yɛ na wasan follow ɛno bɛboa da biara da yɛbɛhyia wɔ afidie so sɛɛ no ɛbɛbɔ wo nka yɛ yɛn nyinaa yɛbɛhyia na yɛafa adwene ni baako fo tirim yɛn nyinaa yɛbɛhyia na yɛtu yɛn ho fo ɛnyɛ nipa koro pɛ n'anim afutuo yɛn nyinaa yɛbɛhyia na asɛm aba yɛnim no yɛhunu kotokuo ɛne korakora yɛde hyɛ mu a ɛbɛboa awie yɛn nuanom Be Love Radio fo ɛwɔ Spain nyankopɔn hyira mo paa kyerɛ sɛ ɛnɛ yi ɔno mo ajoin show no live ya wɔno mo fa yɛn enso ɛwɔ hɔ ɛnɛ sɛ ɔba United Kingdom man ni mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio wɔ hɔ Amansan FM yɛwɔ Breni Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɛnɛ wie wɔno mu nyinaa nso abɔ ade mu wɔ UK man ni mu ɔno mu tie yɛ live ɛwɔ hɔ yɛwɔ Kings Radio ɛno deɛ ne TV wɔ Paris France Ebuchimai ni mu yɛwɔ Dachi Hima Radio ɛno nso wɔ Denmark Ebuchimai ni mu yɛwɔ Rakus FM ɛne yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America Ebuchimai ni mu awie wɔnom nyinaa bɔ ade mu abiem dwumadie no etwagu medie de Krobea Nana Yaw Asante ɛna wie ɔgye amanie magyemadwa ɛwɔ afidikasie yi so awie apɛsɛ makana nanie matena se ɛwɔ afidikasie yi so ɛnɛ da Krobea jata mema wo yɛhyiahia na hyia a yɛhyia yi ɛyɛ som ɛyɛ adesua ɛyɛ adekyerɛ ɛne ɛde ba ɔba de akyia me awie akɔaba yɛgya akra umpom nyankopɔn adom ho yɛ paa na nso so adom me nso me ho ɔden yɛde nyankopɔn ase ɛnɛ yɛ wukuada yɛwura midweek ni mu ɛnɛ nso yɛba abɛsom sɛbe ɛnsɛm ɛba yɛ nim no yɛse ayɛ te sɛ ɔfaaseɛ biibi sɛ woanya kukoduro paa no a ɛden sɛ wobɛmia wodɔ wɔ faase akwada yi su adeɛ yi nso woamia a ɛte ne nan enti wobɛyɛ ne dɛn ɛsɛ sɛ womia saa neteɛ ɛwɔ yɛ dwumadi a yɛdie yi mu ɛnsɛm no bi sisi a yɛ ana ne ka den nanso sɛ wansikyere nipa no wanka nokorɛ na amfa nkyerɛ no amfa nokorɛ na anto n'ani ase ama no a ɛbɛyɛ den sɛ asɛm ni betwa enti ɛna awia yi saa pɛpɛɛpɛ ɛne yɛba abɛhwɛ sɛ no ahwɛ game ni bi deɛ na mepɛ sɛ metwerɛ krataa mede kɔma fifafoɔ na ɛnɛ no meborɔfo no ɛka kɔfam nti mehunu biribi a sɛ ugu ahoboa no so deɛ na waboa me sɛ ugu ahoboa no so deɛ wo so wotwa tikiti ama me no wo deɛ tikiti no twa fa lete wei kɔma fifafoɔ ma me ebi wo kwa ne na de akɔma na easy ama na me de akɔhyɛ fifa president ne nsɛm na deɛ no ntimi nkan na waka akyerɛ no hɔ a bia me nkan nkyerɛ mu ma no ɛno ano no but the English ya we use no
ɛno na ɛyɛ problem ɛnyɛ problem koraa deɛ woteɛ naka deɛ men ha wo ho koraa ma ayɛ mu gyehyew sɛ woni broni kɔhyia nti ne borɔfo no dabi nsuro ɔmo koraa bi adeɛ woka no koraa wɔnte ɛneɛ mɛfa wo translation man sɛ China sɛ wokɔ a wɔno wɔnkɔka English wɔno wɔbɛka ne Chinese kasa na yɛafa translation man no ɔno na kyerɛkyerɛ mu de kɔ baabi a nipa ne nso teɛ broni deɛ ɔne ne ka borɔfo koraa ɛdɛ koraa kɔ a in fact ɔbaadeɛ kyea me what the people did to us yesterday no it's not good yes the referee he robbed Ghana people yes o let no one has here and one na make sure no ball first head you know yes what the people did to us yesterday no it's not good the referee for the officiating match no referee now would you know match no rob Ghana yes rob Ghana it's very bad about there we get correct clear ball inside the penalty this thing penalty four square no the ball the guy they hold the ball no one person from somewhere that's why if it's not when it does something they say if it's not Africa country and can penalty they go correct penalty there the number of four and one or cano an idea what do you have se si atwe akora ye hu no we jare mu twe a bra won so yire ho na won so de amram bi is it eno kwa de mo abram kwa find it what the meaning what is a gra or gra those are no chile no afi no de akosem next time na say no ana me nka bra no ene ya na me ka bi bra daddy it is cheating they cheat Ghana people yesterday it is very sad for the people, every the England people former players no crano. They speak, some of them speak say the thing is clear penalty, but the referee don't know. Yes, VAR you go take coffee. Yesterday VAR no come back, VAR no ama park and run because it's Bibini match, it's Africa match. They shadally tell VAR say go and drink coffee. Tell VAR say go and drink coffee. The referee is VAR himself. Until the referee only come the park, no VAR come. It's very sad. Obo say yeah. Omate. Ombete. We dey say hu hia kra say me da ho akọ. We are listen now we jamani for now Dabi take it to jamani chairman Dabi let us some na yeka so we chairman now the letter na oh Dabi nya na meka say letter na wo ka no e na me ye ni say okwa na nka me dia akọ o de ma no na say o hwe no say o ntimi nkai a no ono akaya ma e no ono kai say akoro no kwa de hu hia ba na me kro de obekọ empire wo so ba ni say ye betimi akorify Dabi nya we ya na de ba ko we dey say nya ba ko be kom knockout ye ye wura 180 na 180 no de okọ na say etimi akorify na ye kọ semi final se quarter final no wa hwe ye no bi enti wo hwe ye no bi wi a na wa sa hwe de obeje cap no no woni na twa de yi captain no obeso cap no mi say no woni na twa picture no de abana agese wa ko bi se si a wo ko ne say ye yi ye free mu a obebantem by 180 ne de oduru ho na say ye yi ye free mu ye free mu ye buku ko pem say obeje cap no da mo say enti da mo say ene ogoromensa nyankopon hira wa ba homa ne so osina na ya Krobea Asante nyankopon nyamo kese onu abedwafo muni ehia sei a eno nso eye ensempi nyankopon enkam ho akra ya Krobea Asante mehwem wa akra nyankopon hira mo boss Steve Amankwa no osina na what about the black guy from England refusing to greet parties? I tell you say it's Africa this thing ko bibini se wonu kokonya baabi a eburu ni nua so a obeso ocheche ne ho kyerese ono nso eye guy but ye nyina World Cup ya ye be se master dia ebibifuo wom pa ebibifuo wom
nyankopɔn ne yɛboafoɔ Victor Oduro ɛna ɔsana Krobea me VIP station ɛna wie me nso ma join ne o nyankopɔn enhyira mo na ɔnyɛ mo kɛse ɛna wie adɔfoɔ yɛba bɛsom na ɛsom a yɛba bɛsom no ɛnsɛm ɛwɔ yɛnim ha sɛbe sɛ yɛhyia sɛ yi a yɛsɛ yɛsua adeɛ no na yɛkyerɛ yɛ ho adeɛ na ɛnɛ asɛm kropɛ bi ɛbaa me tirim saa asɛm no ɛne sɛ mesrɛ meka ada nifrani obɛhunu adeɛ no adeɛ nifrani di nkan totwene ɛyɛ ne poma ɔdeɛ momɛyɛ nhwɛ asɔfo emira akrasiya ya wɔ no moyo ɛwɔ TV so ɛmeyɛhwɛ bie yi obi ka sɛ wasani frani yade a okura poma ohuri kɔsoro bie ni nsɛm to ne poma twene na wɔyɛ mehu ade o ɛyɛ abrabɔ monsantie yɛwɔ adeɛ bi a yɛfrɛ ne kyiniye na saa kyiniye yi sɛ wada ni mu nyɛ na nipa pia ɔfa kyiniye hyɛ ne ho sɛ ensuo kɔgyem to nipa ɛwɔ abɔnten a enipa bie kyiniye na ɔde kyiniye asi ne so ɛno na ɔde bɛnante na afei miɛnsa nhwɛ sɛ nsuo ne tia kyiniye no a ɛbu anipa kata ne so na nsuo antumi amɔ no ɛba bɛdane ade so a ɛde manipa da sani sɛ meboa aka kyiniye deɛ mekwa ha o nanso ɛnam kyiniye nti ama me baagye ni mu abɛyɛ du mentumi nkuta nyɛ ne sɛ poma amanfoɔ bɛhwɛ me hwɛ o ɛnso nanka saa kyiniye ni nimu a nkansuo ne boro onifrani mesrɛ meka o sɛ nanka saa poma no nimu a ɛnyɛ saa poma no na wode wowɔ sɛ bɛyɛ bɛdane wakyerɛkyerɛ kwan na aboa wo a ɛnka saa brɛ no ebia ɛnka ditch gotam ɛna ebia anka akɔkɔhwɛ ɛkɔhyɛɛyɛ ɛdeɛ na mepa akyerɛ yɛwɔ nipa no bia otumi boa yɛn wɔ abrabɔ ni mu yɛ bebre waboa no abrabɔ yi mu abaya wei boa bɛma wei paa no ɛnyɛ asɛm ketewa hwɛ bɛma wei baabi ɔkɔfa abaya wei firi yɛ paa no ɛne baabi a sese wɔde na ba bɛduru no ɛnyɛ asɛm ketewa obenya mpɛmpɛnsuo bi a wogyina ayɛ no ɔse ɛnyɛ wo so bɛma ne me yɛwɔ mɛma ahwɛ mmaa wɔ nnwuma mu ebi yɛ sukuu mu yɛwɔ mmaa ahwɛ mɛma wɔ nnwuma mu ebi yɛ sukuu mu na wawie aba bɛka sɛ ɛnyɛ o class enemy yɛwɔ nipa no bi a aboa nipa no bi ɛwɔ adwuma mu akoa wei na ɛden ma no na adwuma no na nkɔhwee adeɛ no na afei no ɔfefɛ wɔde tarea na wai nkɔyie nanso akoa ne beso ne mu boa no kyerɛkyerɛ ne kwan no ɛnɛ wahete bibia ɛkɔso kama ɛnam sɛ wɔforo kɔɔ soro na akoa no deɛ ɔda so wɔ fam ne nti no okoduru soro hɔ no wahunu nipa foforɔ enti ɔse wa wowɔ fam a woboa no ma ne tumi hunu dwom no ɔnyɛ ne class enti ɛnɛ ɔne onnam bio onipa sɛ sei na wote a sɛ sanwadwene wate sɛ sanwadwene kyerɛ sɛ Krobea Asante kɔtɔkɔ se yɛforo no ɔne a woforo wohyia wɔ nom no sɛ wusane a wobɛhyia ti onipa da sani ma wani na hɔ na waama wani anna hɔ a ɛkyina bi asɛm deɛ nipa nnim hwɛ ne yie ɛyɛ ka me ɛnɛ Krobea masɛm piao akra mo ni adwuma pa ma yɛnkyɛ atiefo bi wɔn ma bi mu nyinaa na wasɛm we meso mɛka ne sɛ atiye ma yɛrefiri okay sanetie ɔhu sɛ ni frɛni ni mbra obehu ade no na ɔnkae sɛ poma no ɛna na ɛkyerɛkyerɛ no kwan o sure sɛ bi wɔ kuba bi kɔ ɔde bɔbɔ sa na ɔnyɛ ba bi de ne na asi na n'ani bebue na ɔhu sɛ wɔhu ade no deɛ sɛ ɔkɔtena yie nti poma no ɛnka hwɛ wiem yɛwɔ obi a wahwɛ obi school saa ebidu sɛ akora no benya pay a ne sɛ bɛkɔ na ɔbɛnya no bi adi no na maame wekura de ɔyɛ dɛn maame na wɔyɛ dɛn maame bi a sɛ bi egya ɛhye a wɔde vim ko wuram ko yi ne ba nanim maame ne gya hye nanim no nanim adi fo me afei akora de na kɔ sie
manfo be hwe maame a on de nya ne maame no no won ka se maame ne ni yiri frija ni mo se maame ni anko hye nanso enam no so maame na ni ma che nti on ka se ne maame kra no yo be ma bia obenyi opompo de bia so de bi to table so obe ya enso ebe hie chiri no na e chan boni aye onye maame nti de bia se ya me kwa ware bia se na se ye msia asema me ka kire oba ne se ya no mani nyina wie no woni mama mo wade be friend pin na mia me de ama se som ya ka se MC ni de pin ni maame nti me mpesa me ka se be ma wo mi ba ware se pin po won to bi maame mi wa e bi na be ma no kwa tuma wade ba no e chen pin no ati ye ma refie o bo obi a anhwe ye be du bebi no na ode na se boni ene de ma wo nti so obi ye bi no a ya kai medase awia yi Benji emfensi sawia ose akra Krobea jata yenso ye wa ha ye tio na awia yi adofo mewo enkomobo a mewo bono eye naano saasem wei amanfo frɛ me ho pa efa ababa wa Lydia Ajeman ene oberema setu fufuo setu ababa wa Lydia Ajeman ene ode asem eba yanim oberema setu ye frɛ no da se so ba no wantumi ama ada yani naso se sa ada no ene oba no obai ofunye mu, that is the word. Ababa wa ne beka anasem ye ma se tonso akwanya ma ne kire ne diem ma ye hwehunu se sebe baabi anioma ne keka kro no anhwe yi a ede abusua entokwa ene ntitimu ene eba enti wa afidie yi so ye busa se abrantie seto woda so pe wa de wo se ai se woda so pe de a eduru ho a esese wo kokoye ne ho ade o se ai ma me kra me ka se oba de be ye best mine na me nso ma ye best mine amo oba no oba ye best mine ma be ma no na me ma ye best mine amo oba no na jataba aye in charge of food and agriculture it one be food ne drinks ne so ema woka se duru hokra se to baba panyini no aduane pa de ye mani bi ni ewo program na se ni ama eja kwa me so aye MC moka isa asem no very good so ene Lydia Ajeman wa ha fufuo se to se ne me nso me de ma no ono nso wa ha oba de acha me akra sa asem wei famini matiefuo nyina awuram na biani se beya ye behuna asem no na ene de ese ya kan yaka akra me da se ye na nyame ase na ye nchia wona wo hwe ye ne wona wotie ye nyina okay sa tiefo be ka ya ebre kakra ni na oba Lydia Ajeman ede na Asem Beba Dabi na kasa ni nyamu na asem ye dikan aba ye nimu da ebre bi atwamu no Lydia Ajeman ede seto eba hanomo na ne tintin ni tietie nyina ne se omatena mfie be se aduasa ene akire oma wo mamu maako enwotwe na enso so be me ya amfa ensafufuo kra mampo ama me hu na busua na de adu ne de asa aware no wo bono dodo nti me ne no entena ono kwa de oba de no wo se na japade woni na ya adwuma nti na japade on fa man part 1 no nti seto oba no obekirikire mu se o efuo no a wo mayeye ni fie na o masisi no efa ba bi ya busua de ase ni sei ba maybe ase nua bi de obetumi amama ame ne bi ma ame ne se sa na te de a ene ya abusua de o de he na ye de he o me nan ni ame nsa ni fa me kom ba bi ama wo mko ye de ye nim se aware na gu ama wo mko ye wa ha oba no efa etoso mienu na nim nie santan adai wo se ye biribi ya ba ha ko ye mfie mienu nie seto media meni na jai nyame adom enka manya ba ma bia enka wo ba be wa me no no de obe ye me ho ade wono na menya no na nso seto asan asori se ompene ne empene kina nti wo ba be hwemi nyina wo ne me baba akokora de o makokra kine wo akote ne wo ne den se wonim na osimi ho kra ene de ekrum ho de omo ne no ebedi ebeche ayam
nti wɔ so wɔdwen asɛm wei ho a na ɔnte aseɛ daabi da mentena hɔ nnɔmɔ ɛma wo nka makɔnɔ nhyɛ saa da ɛfiri sɛ enipa yɛ nipa menye gya na adɛn na mene wagyaeɛ na wote we wowi bi na menyame adom obi aba wɔ so ɔbɛwaa me a wo se wo ne me ba baako deɛ mɔmpene nti wɔdwen ho a ɛnyɛ ye ɛno nti na wɔdi mmirika no wɔsi daabi ma me nsa nkɔ mpani sɛ baabi a kyekyere aboa na hɔ a ne yɛgyae no Otecfoɔ yɛ madanseɛ sɛ awadeɛ yɛgyae ɛmfie bɛɛ sɛ mmienu ne akyire nie na sɛ manya bi na mekɔ akɔwe a wo se daabi wode ɔma menwe adɛ me deɛ m'ani gye wɔ mpa mu a ɛnyɛ ɛna wɔde baeɛ wɔde bɛto yɛ anim no yɛfrɛ sɛ to saa da no wɔama akyire no ɔbaeɛ no na ɔbaa no nso ni a nti na wɔsɛ yɛma ɔbaa no nso so ɛba na ɔmo mmienu bɛhyia nyame adom ɛnɛ deɛ ɔmo mmienu nyinaa aba bɛhyia wo fie a okay recap owura set ɛbaa yɛnim ha no ɔkyerɛ ma yɛte aseɛ sɛ kwaadu a awura yi de ba bɛbɔɔ no no ɛnte saa kyerɛ sɛ bɛrima ɔbaa yi ayɛ n'adwen sɛ ɔpɛ sɛ ɔware no yɛsɛ ɔyɛ gyidini keebɔe na ɔno no asɛm ne pompɔn soɔ na mu yɛ den no ɔde kɔkɔtoo gyidi sɔfo ɛne Pentecost anaa ɛnyɛ Pentecost ɛda anim ɛma wɔnom kɔ asɛm ne so na akyire no ɔno ba bɛhu sɛ ye sɛ keebɔe ne nso yɛ gyidini ɛna ɔno nso ɛpɛ ɔbaa yi sɛbe no aware no ɛyampa ne ba baam ɛma ne ba no kɔma keebɔe no ɛte aseɛ sɛ ɛma no ma mɛdane efie sɛ yie ni kyerɛ sɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔne ne maame ebetu saa namɔ no enti ɛyampa sɛ ɔbaam na mmom so ɔbaa yi paa betumi agyina hɔ aka sɛ wɔno fufuo sɛ to ɛboro no paa deɛ daabi adeɛ ne nte saa na ɔbaa yi ka sɛ ɔnom ntɛm teyɛ nte saa kyerɛ sɛ wɔnom ka asɛm ne kora awieyɛ no ni loan a ɔbaa yi akɔgye ɔma yɛ diverti loan ne teɛ fa ne nsuo bi accountum woyi no to nkyɛn a sika a wɔsan de ma no otumi ba yɛda sɔre wɔn da sɔre wie baako na ɔbaa yi bu afu saa akɔka sɛ me nsa nware bio saa bra yɛ ka kura no wayɛ mpata sika 1000 ɛde ama ɔbaa yi o wɔse somgye wadeɛ me na nware bio deɛ asɛm na wo ka ne saa no ti wɔn deɛ wɔduadua mu ahunu sɛ ɛyɛ keebɔe ɛna aba bɛhyɛm ɛyɛ saa yodomi ɛmpɛ sɛ sɛbe asomdwie bɛba ne fie yɛbusa no afidie yi so sɛ wɔda so pɛ na adeɛ ɔse an ne nsa num edu ne nan num edu nie ɔda so pɛ maame agyeman enti yɛnka bi ma no okay ana fufuo sɛ to maka bi ahyɛ wano the bajoro bi sɛ me kan no na ɔkan no very good Oba Lydia nano ona wode wasɛm baa yɛnim ha na ukunu bae ɔbɛkyerɛ ne diem te sɛ saa tɔfabo yi a mabɔ na mede akyerɛ wi sɛ ɔpata yɛ nyinaa akyi no ɛyɛ mu mienu ɛna nam koraa mo te dankrom da sɔreɛ ulon wa wutua ɔyɛ diversion ɛde fa ɔno na account bi mu a na yɛ te free saa account ni mu sɛ bɛyɛ a wo ho nkyerɛw ɛtɔ de bi a wo store mu ni ɔma koraa no ɔno agyina mu hyɛ bi ɛde ma wo sɛ bɛyɛ a ahotɔ bɛba sɛ ne Oba Lydia sɛ na seto ayeyɛ saa nneɔma yɛ nyinaa wie na wo ne saa wɔ mamu nwɔtwe de a deɛ na aba dendenden ti a sɛ wo gyina mu sɛ wasi wadwene pi sɛ keebɔ ya na wo kɔ akɔfa adɛn maame ɔno ne nkyerɛ mu ɔbɛkyerɛ yɛ nti na mebusa wo sɛ yie that's open na sama wa kan dia kurukuru ni won me minim ho hwe se me lo na me koje ye no wona etua se de wo kan le chesa wona etua nya ta men kai minim ti men kai ono ko nim be am koje no se watia na ye nkomudi abontin ni bia wode te se me makoje busia se me so ya pampan ne si ho na matoni nsuo e wo fie minim men kai da se wakoje busia ama me
o ka se obepa taame no o de mpanyimfo mienu na o ka ne bae se opachaw ena se obepa achaw no nka kwa kwode wu aye firi mpanyimfo no ho ena wo bae mpanyimfo yi ni ho ena wa ye wadwen se wo beda ho ena me se da bi nya ne na net ye da sore da bi enti kompanyimfo no ho kwode wu mu aye no se aye ye ni se nye ye no aje se ko hu mpanyimfo na do mu bae no ana na sa wonu na da sore dia afi na de mpanyimfo no be den ofie ho mpanyimfo de beka wie ye no enya one na ne da sore debi o betimi afre wo mu o betimi bisa wo mu se asem no ma anyi obi aba nti de benti na me na wo da sore enya no kore otiwei se wuja na edi radio ha dem radio nyina ma no kore ka se nsi betimi ka sa ma de achia san o ka sa papa minim na so kan minim ho hwe okay se ye ya ye kai oso da so penade enti yemfa nto anim oba de achi ame be yesa nto anim we fama me na nyankopon mo aye na asumdwe na aye pe no entumi emra nyina mo sase ye mompayo wa be frɛ nyame ne hase ye frɛ wa be frɛ yeso hase ye enti roli mame sane ye ya me kanu yo si rose nso je de ho se roli mame obali di agyeman sabri eye o ma papa ana ukunu dada ude yenka ne sa ye seto o de dwato abisi yeso se se de asie bia no jai emanenka na montana ho no mo na munni me mobreso aba ebro na wo bo a wo mu biu wo ho ade ye na wo nkoye ya ye nyinam ne ye nya dansefo ahoden wo ho se obetumi aye wo ho ade na efiri sa abere kwa de matena se ikunu ene eyire fize ma wo ama mo manyinyini awie enya afi na we yikofa bie na abeye ntokwa nya afi na we su kofa bie na nkwada ne kwa ha akoye ntokwa omkwa ha akoye ntokwa tija bibia manenka na ye nya dansefo na montoa mawade so ne se de oba be ye wo ho ade pa se pentecost mu na apew se gidie mu ho ade ye na apew ni awope bia obeye ede amaw ewo ho ade ye no we any asama abeto ye nimti osempa usom say opanyin pacho minsom da bi usom say so de obesom minsom kire se me kunu no amene na tena wo nkwala nwotwe no na onome onomi ntimi so na sembia mu ono ne wa wo memu nwotwe onse yo nwanwa eye me nwanwa pa obi a ono wo no memu par nwotwe adai mi die de ne mi hunu se onomi fi se untimi mfa de hu hia ento obontin se obi mefa onze e ma chen isopa zo no boarding nti odi ni pa no de koto chen ni so na obo hu ban se be ya ye kwa ye frase obi nya bi dia to no go no me ebebe na obuye nti ya nti ase kire mu ye pesa me kire se ade na ototo abontin na ne oba chen na ne board de ne board na de ni se so no se so senga wetu afa ne satama to fom nti anso esan se som no bu ni nti mbo hu ban ya se o di besi ye na nyambia ye ko ba bia hu hia na otimi afa na de atunku papa we onno me de na kire se onno wu hunu de yi mi hunu se o didi matam tantan o ba bia opebia woni se ha ye dem ha ya abonten enya ba no mu se de aba no te se de okom o ntia akom no beto na e wo se de honye no onye nwi ansa na wa ye ni firi na section de minti minenti se ya wo se ni nyina no ento nchei na yemie new chapter eno nso eniama dada ni se de wo kai dada ni nyina ntwam se ye nhya foforo na se eno de ye moje woni mu ontimi nyai 32 years 33 years no sa tam na empatry ni be gu ha no yeah, well, ya 32 years. And pan a chow da. The be a one patcho. In the children say, I didn't win with you before, so the idea you we are not catch us all patcho. Intimate.
Seto Krobea mufri ha ko ye wafa dom asan akọ obayi fie bio akoye den akoma K-boy warning me pa cho Dabi na wati se bibia esi akire danu awo ba akọ ye die no ate ese me ba ha me koye no wo sam de adwan to aba ama ye kasa se de wo kan ye me na me kan na wo de tuja na obayi onka asemu asi me ba cho de me pesa wo ti ase no me ba ha me se masama me kan no de wo kan na me na me ka kire wo enti wo bisa me a me se me na me ka kire wo me ye free a ye koye no K-boy no me one day a me gi number ne wo fa number afre Sunday we ye efre ne wo fa ne se be hwese Lydia abebo medua no obo me ne no abadua kwasiada we ya Lydia ebo medua obo me a me ne ba otoso miensa dua ansa na ne wukuo bedri asempa na me ka kire enti wo fa no enyi asem no a me ka kire no enni se de masama me ka bia no kure enti na K-boy ne te abobo ya so ena ho approach se me obebo metuo obekum me ba no ena me de phone no etua maso ben baby o woni se ase utie oti se K-boy kasa o se ane oti se o se obebo metuo o se ane ena me yi man na me je na yire number ne free ne ho no oye abusuani ana me yi ni dance se uhu se K-boy se odi tuo ebehwe me so we ne nsase o se osere me wahu nanso ontimi ni adanse na mso yo mate man kasa ne hu biem since then no asem na me kan ye se mase ni ntie no me ni K-boy ne nyi biem na de tell se Krobea me na me asem ne be down obai o se me kan se me ne na siesie ya ware me ne eda sorry osi bibia sensi bia ni wa gan ha mi nka na mfa moso memma o se mi yadanse se maami weji me mpata kosua se weji se me ni nyere de me moto ewura na store me ma hume me ba bi wa anfo so sisi mi free ha me ko ni teacher free me opa omu emama ekwan ya me de me ba no e ba be kire wo se onini o recording crow ya oka se on ne mentra no oye ma me ba na osiesie me ne ntem wo Saudi Arabia no me phone num ya on kan me mo aboti me ba na e kasa eti ontimi nkase sa week ni na me na ne fie na me da ne fie entem bia enso bia wofufu bia odi dinse a me metima pa na chi se na me da ne fie kan on kan okre na kro bia ga asem bi abrantie na me na ne mienu pre ne ho no me ne fie ne ti se baby ya na ye ore me no betra face one ifie ne we ni we ye hwe animu barante ni jira fie ohu me jira me fie a me hu no me yiri free me benim si akowura ne dem akoda okowura K-boy ni dem I'm telling you me dara me ba ha no fufu bia eni ho obeka se me ne K-boy na Lydia akoko nanso me bana ho frɛ no sɛ omra wa ama no ene me ka akiri eya me dance ni sɛ Lydia ko wura K-boy ne dem me menda ne nsuo toy ne kwasiada oda ho ma bo 3 o'clock no pie okowura okoda me menda no anwumre by 9 o'clock epie ahemache 3 o'clock kwasiada ene ne me du abo na se no na onim ebo 11 o'clock who say o pie na akɔbɔ ho adua me mo bi adua Krobea me mo bi adua me ba no ba me ho me ka akiri no one nnete e na ba me ho say odisu on she pant kura wonase o hwe ne maame ana me say ade na najo 11 o'clock wa hwe o maame asema me ken me ma nyina TV ana me fa phone frame me ba na o say we de no mani ni aduane ni bi no me frɛ no wa mfa one me yiri nyina na atifie enti okoda ni kunu ho ana me frɛ no wa mfa na me frɛ de o report me ne mi enu no ese munua ya ba me wa 11 o'clock akwala ni tie ni kasa o kasa ana me ba otoso mienu
ono so ofo me frɛ no montie munia ne kasa 11 o'clock o hwe ne maame enti me na me frɛ ne maame a wonfa enti mo frɛ ne maame emisa de baabi a wede owo ana me ba na otoso mienu ne sɛ minya ya kwala na no nko kebo ani fie na nko na me nko hobi ampa ma nko ndi akwala no ade asante o sɛ me gye me ba ene ne da na me na me ba no eda me ame me ne mienu pe ne da wotumi die yes me die mi wa kukuduo pa o sɛ wate sɛ mimi hu no oku fie o mi hu no woko wura kebo da mu hu enye first time mi hu no ba me pese o ti ase se me dia ba bo ne ko anchi a ho ko be hu se mi hu no ba me ne ma edoso Krobea me nye bi da ebi se me mesa me di suntu dia ba den ato me ma no so me hu no efie ho mako 13 times kebo efie ho I'm telling you 13 times o mumi o jina me na o refie ho eti the last day a o ko refie ho no me nsi ho ba me sit time onu pie no mimi hu no opa metima chen be fa nyina re ko fie nyina o de ade akata ni ti sabe ye nipa hu very good enti metere no metima chen se fa sa ena o ko si fie o ko osia ni nua epani ye friend Grace ne bayaw na wotete mi di na ti Krobea me hu no me pesa mani hu se me tete no me pesa mani hu se wo hu no ba dwen boni bani patrim a e wo se wo be ma wo ayren umia pause wo trim this how be kum nipa what you say enti me seda ana man fie no ba me ka kire ya wo se o ma me obra wo muni me ma na me ka kire obi a ndi anopa ana me ba no de oni o report me no o tu moto te barekese na o be fa akwara na o me mpa so na o no de ne ko ke boy ne ho se akwala we oni oma oye waja oma enketua mi maame eja akwala we ho abeda wo wachi a ona na wo eja akwala we nku awodem eye ma wo me ba na sama o be ka kire me no sabre no me ya be bo bidua mako 13 mi da me teme store me bie one gate say ena me sekona na ogina me ho asema me ke opa bisa fufu de ko ba bia mo biate odi nanti fufu kronim se wo bo bo mi bia odi ko ge bi wo ko bo ri bia na tire me ka be si asem so akire obo be ba ne so dua manim se me ba ne oba ma bia oba bia da ensuo sei enku no me ne oba bia da ensuo sei enku me ena of course a girl no ameka no ona me ka se ba me bie me ba boy ne di nsuo a transfer eko enti ho nsuo ho den enti oton ame ba me ne ba otoso minu na de koma no a one ne ye transaction no ye wo nsuo a ye de asisi polita idea to ni bi medical mechanical wine yes enti no ene me ne me ba no ye de ye adwuma kakra ho enti wa bia ma ba ko na sabi go mental problem kakra ba again ya ade ebua no ona sa sister we so ton no enti okosa sister no say sa me mayiska e de ama sister no kura no ensuo ne nsan ku no ensema odan na di me maame a wawu 20 years opa me nua no be fra obeti nsema mbeka me maame ene me madama ekuro kakraka da me maame ase me maame etutu ni mponko na me maame eda Krobea me ye be maame wakoma eda mu a eku wade bedra ye fie e kasa ya ma obiate ni maame tutu ne ku no ense ma ota word nti metra wa na me ba a one mo kasa ya no ene ne be struggle se uku ye ni masedodo eno ko ke boy ni ho se wo di suntu dia brem ni nuanam ene me maame ho no me yiri koko papa me banasom okoro na ma pia gina ni mu na me se wa ko ke boy ho nti e ben obedum nsan wo the nearest by ben me man be no monsa ke boy ne be no monsa o da bi obedum nsan wo sa ba no enti ho na me yiri ehunu se me ba na ba ke boy ne ho e ma na sa woni no me yiri ko papa me banasom me ba na pani no wonyam kura ko papa na so ena me an ba na mo frɛ no e paki moto ko ne maame ho sata na ma be gina me store na ni hwɛ wo ese ade a wo ye no wo be mewu asi enti me ba no so ko se dua me maame abɔ me no ha wo keboy wo ne me maame ada sa dua ne nku me nane o yi nkosua me ni wo me store
mimi ni kusua ndi we chem kusua na me ama me ma no ma befa oyi no no de call ke boy no efie ekobo ni dua ke boy busuafo so mu tie mi a me ba ne ba wona me nka ho ena me ba ne so koye sa a kire se dua na ne maame de abo no se oni ne maame ada se dua no so enkum ke boy no because ke boy ne ka kire ne se o ejidi ni aje so ya ne maame ho ade ansana one no ada or evidence wa video no ke boy ne ka sa asem no nti ono so retaliate e chenze o se one me maame ni hweye e di enti no abeda ho ama ade ache Lydia no so ba me fie ka kire me se me mama ke boy edi me ne e dey na obetima ye tobo me say I repeat Lydia we obegina me nim say me mama ke boy edi me ne e dey na obetima ye okoge ne ho enti wo kwa kansa obwa me say tobo ye ni ayetie nyina ya waso o se wo begina na nim yes e ka kire ne se me pam chew am quoting yes me mama kebo edi me ne yes wo ko gina na nim ko kansa yes me evidence the word okoge ni fie ho no okobo sa aga ni dua no o sa repeat the same thing e kire girl no ni pa bebre wo oba mi am fie akogina odidi mi maame atem e ka kire mi nua no wo fie say me si mama kebo edi me ne de set pe wo mra no me ye ne nya na mete wo na me no me na me ka kire me wa akukuduro enti e ball 9 o'clock na me call ni fie na me ba girl no wo ka kire wo maame say me ma dwene mu do na me kita nkwala enwo twe wo ne nsem ba na naka ho enti na man fie no na kebo ne de wo ye ni nyina no senka ya asase na ye twe ho manso a kubo se me ye wal chen wo mu but e yo ba ene ono me yi hwadi a amanfo be ka se de me ye no e jimisem nti na me jaye nemo dua no wana ni dua ne na ontimi nnamma ade anchi unit committee na ofre wo no nasco no wo me ka kire no se wana ni dua na ase de mo dua na kumi na ko ware ka ebo na wo dan no me ma nwura mo da nti oto ne hopum sei ana ne sister ba no omu nyina ba tietiem fure nipa se ati be kumi o ni ade ana me se o chukotokoro o so nye ade nti na wo be kutu Krobea mami na ukra sekan okuta kotoro o trade mi ba ho na ukra sekan yi mi fa sekan ku o mfi ho a okotokoro gan tie Krobea tie mi ye na me ka tell say Lydia ana ase ba ai da say me ba keto ni me bopun fa onfa na ni me bopun na mi mie no na o tumi a ekita me o nsem no me di uboni a me nya o hwe se hwe god Krobea me ti ma ya o hwe ba emfa hwe mreme Krobea atu da me jenase minu kita nkwala ma akoma akon otwe ba na naka ho o ka se me ti nya o hwe agro wo wani so me ti ma ya o hwe but me nya o hwe enya ma adwene sa de ora pa o ni wada no o na ohunu woda me hu over 36 years Krobea atu ase enti se me gina suku a me din kwasi asem enu ti na o ka se me ti nya o hwe a me ti ma ye more than obi abet de ekosui when your broken heart be woman oh yes me ha me enti me ka kire ne se enne a on mo ne me ba na me ba be pam aka kire mu se de oba we ye no be mo makum nipa mo ma ne free no onya de ope Krobea wo ye be ma wa me ma wa ha obi ani onya be oba bi ani wa wo be ma ye jina obetima ko ka se me boyfriend mi rare dem me ne na ofie den ebo ho na wa kwa san be ware me entimi nsi na setoi ye kan se ye wa wo kire se enka obey wo san pe wa de back but ensem we ya wo brusui ne nyina ye ngresi ni se I saw ensem a eni enyan de ma be mani adan na still opese awure wo san ne tena dabi me koye no me firi wa koye no ana makohu sa ne ma ya ode asimanim ko be hatu de me jenase odi sie mi ese entisa na odi sie mi no se na unse tisa dia en ka so ani watna 1 week ayi den Krobea 1 week kan no ko de opa be bodua me modua Dabi sa tell example Dabi o kan no kre no Krobea man no kre ni si awura because no 1 week yes me my aware
me imagine enti no on packing ni moto wo store sister don't so le bi oba o fi o ti be o do on packing moto e wo store no the store wo moto safo o store safo kita enti di enti na no obe packing moto wo store won dey say o ka ke bo ya so o sha se ba ho di enti na no obe packing moto o dey da bia so ba ho Who is China? Oba ho da bia. Ni who is China? Mama China. Ke boy ba aka so ba wale me na sha se so di motor ba wo da bia. Krobea. Ana me ka tell o man se ma ho na me hu ana me se solo. Krobea me see oba o nya de kwafo. Me nya no kwafo ntina me see oba o so beta say odi kan ba na bi no see oni me di party ye no. Oni me enya hwe da. Me boa. O see me mane nchen. Me fie wo fa na ba gi fie no. Ama mi dia ho me tie tu free fie ni. Yes, over Amano, prison officer no. And now, oh my mia, by the mammy, we have friends saying, ready for the brother boy. Woman, a friend, about a more penino. I say, my minia, ne my mean say, intimidating and Casse Fieno, Nedia. Here, a boy dynamic about Fieno. We will be up at some Krobea. A two one who pa, dear grow. About me poor upon who say about Fieno, number fat telephone say. Asem say no maba hopo ebe ka akere on ti oba ka chan se fie no media na mo ma me ware a o ma fie o ti oba ya o me ka asem no so se fie ni tina mo be sa dia because aware say no ene ka no mse mu be siesie ba se fie ni ti dia ma peja mensa be ma ene ye ba ko pre ade be fie me pe ba bi akotena enti edan me no sha abra ba ase no ena me ko twa mu ye ne store ena me da chiri kakra bi de me mpa me mattress kakra bi ni me ye no simple bi opa Krobea ma ko hebe bi amtie ana mi jai fie no ma nsi fie o biem wo tunia onyankopon de ma me a esi fie no wani anka ana wo dwane fie ni fie ni efu wo Krobea me ma ba enchen da me nkasa ne wo da se ne oka no efise wo su mi fidie ntina me nkono ho tete ma me ma e de wo ba me store se ni fie no aware no ama wo mu abrabo ye den eye basa me ba pani ni de otoso mienu ene de otoso mie de open na chi no ene ba ko bi wa wie SCC a minim de bi wo ko galamsi asekra minim de wo mu na de wo bai na bisa se Lydia obe ware me na wo se han na me ba Lydia o mane so wonsa ene ko papa store but I be ntia e ba ha no first no echini be sa afi ne fam ne nkwala ne ba se o mo pameche o ndo mbeji efo na mame na ye di ebim na man papa no na ya kwa kan se na se na papa no so se sen na o se ene enyina ya nko na mu fam si moto no so enu mde no ko he ya ko ye no papa ye mie na no enkwala na se mo ka ye biala wa anka bi enti eti ko to dum se ye to no sa ye den kosi na kosi se dada ye tie o de wo kan na efiri wa no na wo se o dwene ho ene no se me wie ka ho ntimi anwene ho bo so me nkunu asane e be di buro nya ye o wa musao se Lydia o se o peme me bisao o bisao na o se me ba se to sabre no wo de wani to wo ma e na odi wo ma chi do ko afa mienhwe sesei e de na ase sentia ye ka o makro na wo ho untumi mfa wani nto e de na asesa me de mi hu ni se wondo mintina me busa wasa me say first no se nkwada ne kan ma wudi wonu achi ma mo ko se to store ho de a se san nkwada na da so te ase nkwada ni mfiri ho enti die na ase sentia afei de untumi nsanfo ani nto nkwada akroda osuro na de awura osuro mi abrabo ohumia ne yam se no ba me nyane hu me hu wa me yam se me Krobea dia na me yam se me enti otro say dia officially unique boy na etwem yes okay oni nete eda sorry nyina besa ba so na onyin so ntum say wachu su be ma over oma obi kasa obeka de obeka say hey sister Lydia enti wo di be ma achi ato so magu obi kasa obesum say me nto me manwi da bi o say ye enam ke boy so okohwehwe wo ba sum enam ke boy so meba eya asem na meka me sato nya botra ma me enam ke boy so wabo badua
ya sese ye adua no se be ye den obi nim enam K-boy so oba afa nkosua akobo K-boy na ankasa dua saa nioma we nyina esisie no wo hu ne se eba bete omma empo se wanware papa we bie wa ebete omma every wo onti wo chusu be ma over omma so papa no de papa na se wo ka kire wo mu ntina ma wo nkola no so be ye me saa no de omu ya no enwo ho mte na ma me di bodua no se ye bodua no ya akla me da me se ye na fa de kotokuro be gina me so ma me tete me fra nkrofo be je me no wo se me nsa na ne me se adane se ye ya ye ken wo ne o mantem te se wo de papa no nti omu nkasa no Krobea endi se wo ne o mantem nye ba kokra ni wo kasa no me musa Lydia yime me de na no me na me musa wasem me se ye ya me ne wo kasa yi wo ne wo ma ne ntem nye ai enam hwan so enam mo papa yi so enye K-boy baby enye K-boy so na ene enam papa yi so a mo mani bia kobo papa yi dua Dabi mani bia kobo K-boy dua enti ye den ne be nam papa we so abra ye mo we dua na K-boy dia kobo di dua se na se no ka kire enti na mo mu yesa enti ugidi se sa semui se ne ekoi etwe chinchin a enkonkofa asem emma between sa K-boy ne omma no Asem Beba ma Dabi Asem Beba ma okay mate mesan ba so etiefo asem a enawie yete hunie sebe ye nim ha ade ba ko ete ne se ne awura ne ka no omo asem edi nkan ba ha no na nye se ahai ne ebegu awade no dabi na ete se obei ni be mai nete ose one na bre o matena emfie dodo awo mamu sei na aware no ontumi bio ejapade echefe se be ma nde ma no ene o ka be ma ni mfie no saa se bui ene ba ye nim hade dikan emi e be frɛ be ma no be kire se eye abusua sa ase so ena me ye sei na de me ne na ye de eye nua entia ne opa nua no mekwa comment bi no oba ne se ne se nua no ne wo hode a ene omfa ene omokoye ene se second batch ba ya abani se yi barade ba ko ayen ye hwe na ye de ye ni di akire ne se ye kan enkwada nwotwe ene apiem obi abeka ne de be mai ebeji tumu wo ye nim edi ni dwa ato abai kire se sebe ye nim ni ye tiefu anim bedwasrede se bibi mpo ene di nkan si na nsi ya ye ni ayen fadwa ato ama awurei na sebe awade a onware no onkonko ye awurei hu ade ene se ye de to awurei animu a sebe etwe sansem we nyina edeba okay enti fufuo seto se kokoba se oba mebusa no osisesei officially K-boy ye ne mpena enti se K-boy ye ne mpena no oni K-boy ene betena de a yiwani ma obeye obi kasa obi somsei Krobea na som dada Genti anu so miye mema ni asia onu kwa no ba ade na ori ba no K-boy na site example say me obobo mutu number 1 mba cho jina so na jina na me na wo ho meba na wo da bi na mini ho na hwan na bo wa mane abonte na mete no se da wono de wo kan se wono so K-boy ka me esimani wadi meba K-boy ka kire se to yi se obebo ni tuo no na wo ni ho enti K-boy be bo wa mane se to so obebo ni tuo bebe mu ko jina kan yes na ho no mete enti wote se K-boy so obebo se to tuo da bi mante endi e wante but wote se to so obebo K-boy tuo bebe na akra na kan ye okay me ni tuo me K-boy so okitetuo ko kyereke no enti so me kasa bebo ni tuo a aba na me ko tuo na ase den ono so kitetuo edi ko ewuram da bia ne K-boy no ni o beef dada na then first day na ko ka kyereke say me ni mami me ma ka yentem asem no enti sada no ona me kasai ade chi ochia me ni fie mfa ko toilet ochia me good morning bra me je so eno me ba
me de asem to nanim say mo na mo siesie me ne mo maame ntem anamo a o maame ne Krobea etu ni ebede na mo siesie me ne ntem ama na adwuma na me ba no etu moto ba Krobea no say e de na e da won me maame ntem Krobea ni say oni Lydia ni hwie na mum o siesie edan wo Lydia no toilet dan bi ho na oni Lydia e ware a o ma bedam Krobea ha scenario no ana me ba ni phone e video no twa blogs enti oye no say usika sen na abedi me maami fie ho o say 1500 ana me ba ni video no be kire me no say ji usika no na ona me maami ntema gro no twon ho o say on pesika no eye ento aso bio oba Lydia me say busa wasem wei na madi bi nkomo edi kan aba sesei o de yemfa ne say officially wa ma yehunu say oni Krobea twempana good say Krobea so obe ware wo na o ware na o ma enhaw se wono ne be wale wa ma o na mebusa o memfa nkoto obi de ho ade a mempe no tie me menye ntoto ho me say wo de sebe uhunu ni a uhunu ne ba enti me pese mi hunu say o wo ma ebi wo 30 something years enti se wo ware na wo ma no ebi a maase ebi a bonyo awade na wo ware ne so a ebe yi wani che ombeba no o ma me ombeba se papa na sizi o mu o mi nchan asem na me busa wo se o ma me o mu beba o ma o be yi okay o mu beba nti me yi okay o ma o be yi okay o mu beba o ma in case o ma o beba mpo na o ma o ka so ombeba yi wa bo bi dua me bi akobo Krobea yi a o beba ne wa di dua o okay enti atiefo asem we dia memo mabam mo nso mo bebam bi mo bebam bi say dia officially Lydia Ajamai say oni Krobea twempana enti sete sadia seto entwene ho seto awie wugitum say se Lydia kasa asem we ya onso bete ho ase no atwe ho oh Krobea ndase me bema pa me sini mo say eni auto za frame no me ba ne mpatwe na otwe no me matwe me ho dada okay mesa abam so monya me setup mame na me wi a mabedwafo bebam ena atiefo mebi ahoma no atum ama monso mo abam e wo saa enkomo a ye boi ho na kai na hye ne nso se enne eye Wednesday enne eye ukuada se dru ukuada se yi a se ne mu ani tua no ye ne empanyimfu atwotwowro ya wo free Secheduma se Community Bank PLC ebo mpudimpu ewe afidie yi so na nya bibia ntia botaye ne se ye kire wo kwampa ewo sikasem mu na wafa so na wankwa ankonya asem mehu sa amanfo ede won mo adwenkyra de aba na nsem ha tili babe mehu sa waba asem no na Krobea emu edu asem no emu edu nanso Awurade Nyankopɔn ene yeboafo Nana Krobea Germany ena mewo ama ada German kasa no atwere ya na mente German kasa wo mente why ente de ba German kasa kan ko ade ane dane no why dane no na oya Ghana ni ama enti tre no brofo na mentumi nkenkan bi Nana Krobea mami onya careful kire se ne ade yi kwedie ne wo chusu Krobea over ne ma o but anu so wonhwe yie animu amu program ni din Asem Beba Dabi Kinto GH ene wo se hey awade ye bibi o enye bibia se wote ase a enye bibia odo kukuru ne ba bedru awade mu a esese unya fache akoma se wanya fache akoma awade entumi nyina hwe
owura bi a one ne yere tie na awade mu ntokwa eye very funny ene se yete dankrom da sore enso ne enkasa ye ho isi wa awade mu na obayi da ho be ma na fradwuma ba se we be ka bibi a kire ne nyonko a wamfa wo maso a no atwero de akoto dining table so na we yafa akenkan. Look at how funny yet you. Na se be ma ni free adwuma ba sa ada no na oyare okasa oba ne ho amfi no me ho mfa me ntirinya odai wamfi no ka kire ne man mon ka kire mo ma me se me ho nya me yie wamfi na be ma imuni ne ho eto akonwam wo hall. You see, sedru baby na yemu bi beye so ase me hu word ya me fa nche ho ya pagya ya meti bi ewo awade animu a we na afom me enti chinchina nchia sa wo me bu nkotodwe pa wo manimu mpa me chewo a ede oye ne na eba ti be me da ho ba ni twam ko ba twe no atwe no okọ akodware no akoda be ma ne da ho afei wasori no num nanka wanyane wo mba panyini na wo no mo de papo aso tap na no de ahohohoro ne ka ho atwitwi tai ho ansa no atu afrifie no nsia no num na bo ga na sori ba bepra be ma na ankoda bedroom o we da bed so a we da form a we da bed so ti wakoda bed so be ma ne be da akonwam 5 na bo be ma ne da so da akonwa ni mu se ne oda ye no saa na oda ho onkeka ne ho ena ne ba ne sori ye begina ne ho daddy wamfi so ne nsa pagya ye na nsa na gye ato form ho na akwada ne dimirika tiem wakoka mami minyane daddy enyane me so ne nsa na gye ato form ena ne ye mo hye no na wo kaise anadwo no anwumere no ofiri adwuma ba ye no asem sei na no wo ka onko cheke up tambe man kudura yarsabia wawu ohu se ne etie no enti se forgiving heart eni awade mu a I'm telling you se mon tempia awade ne guntem if you do not have a forgiving heart in marriage wa awade ni mu a se mon tempia bonten a awade ne guntem enti awafo munya akoma etumedi asem che se wanya sa akoba ni bia I bet you ensem befo ase manager yagwa akwa obadwa yeja mbacho na umpomu nyankopon adom na onso nyankopon adom menso me hoye owura kobla kato eyaga to akwa mbacho thank you mbacho na how to say mbacho nyamena do very good and then so ye wuku ada and then so ye shia and then se cheduma se community bank plc ewiei adofo ne adehye ehon komo ne yebedie banki ya afi apima hankono aduowotwe 1980 endi se yakase yebu na ato na so a emfi aduanan nsia ni akire nie still bank no eda so gida ne na so ena wie mane ya besha se afi so ye ne aye tieu ebi atieu da ebi ntieu da ene secheduma se community bank plc recommend ma yen DNT ene sese ye ne mo ye adwuma ye mfi ye ntamo mo dia no DNT a yo akra medase na we de mefa akonya we se so na machia watiefo ne wahwefofo nyina ni achia secheduma se community bank plc yen customers nsusu nyina ewie ye ma obi biara aha okay secheduma se community bank ye ba ye se ni na wusi kasa no 46 good years ni ye homa asemoda ene ye honte chimada enti na ye be recommend ama customers say e wose wo mo bebie bank account anaso wo mo ni yen ebedidwa e wo secheduma se community bank
ya wan hyehyɛ bebrebe enye wudi sika eto ho no mo enko na unya esonfaso. Okay. Yan so no ye tre ya hye mu de ma yen customers. See yen customers ekwa ahohiehia mu. Se wo fa problem bi mu. Ni nyina no Sechedumase Community Bank ye wo ho se ye gyen customers no nada ne da nyina so no ye cheche yen customers no sika ntoto ye how are ye besi de yen sika ato ho no mo how are ye besi aye investment eho emasem. Okay. Account na de hen na me bia ebeboa me de hen so na me bia so na ebema me enya interest ewo account ni mu se sika no me de beto ho no mo de na ebewo ma ede ama me na de hen so na me de to ho no mo ada ne da nyina no metimi ayi ana se me kwa ahokyere bi mu a bank no ebetimi aboa me ana eno certitude na Sechedumase Community Bank ye wo ho no mo da ne da nyina no ye wo ho se yen beboa yen customers afoforo any even wo ma wo mu ewo mu edada me fa ne se wo ye foforo na wo oba ye bank yi mu ana se ye ne wudi dwa first of all wo be bie account good Ubie account na ye wo nchechire mu ye wo savings ye wo susu no eye wo ye ba wo na so wuntime nsore emma bank honomo na wo meye banking transaction ye na nkase ye bebo waso ye ne ne wa ba be ye sa nhyehyeye no dane da nyina no sika no wuntime mfama ye na nkase ye tu ye ho esi ho se ye bebo waso ye honomo ne ba be jiska no ede ato account mana so ye de ato foto nim ye de ma onsoso no ye ma book ye be record bibia ewom. Okay. Inti no beba no book no de kuta wo no sika na wato akwa akodru no ye hwe yen system ne so na ene system ni so nyina de eye adekro na enye say ye beji wo sika no na ye bu ukom Sechedumase Community Bank entesa ye savings ne so no eno so no de beto ho no mo na wo de to ho no mo nyina na at the end of the month no ye hwe sika wo de aba beto ho no mo na eno so no rate bi wo ho no mo na ne calculate ne de atoso de amount se mfaso kakra beto so e wo savings ni mu no kakra e wo so de ma wo na afin so ne wo current account so ye ojumayeni ana so nye ojumayeni wabie account current account awo usika na efa ho nko ade eno so no Sechedumase Community Bank ye won hyehye pa edema wo se bosia abo anadni a wupe bia eye bank nko ade yetimi ede yema wo afei uye ojumayeni na se bia bosome aso bosome nso ye na wo kwa ahohiehia mu a ye na wakatua na efa ho no so no eye wo emoa ekwo wo moa eno no ye free bibi salary advance ye ma wo salary no wa abra salary no emaye wakatua no eba wa abra ye de wakatua no ema wa abra wakatua no obosome akatua no emaye nti no sanema we nyina ma Sechedumase Community Bank ye danso ewo bank ne afufuro entem. Very good. Out of 4 enti yedi adanse de mouse enei obema onane aboto se obewura Sechedumase Community Bank PLC bi ben wo na onso wakwaku bi account. Okay, meba eja akato mebe bi account no enioma bi wo ho yes se mi hunu ana bibi wo ho se mehwe ansa na maba na. Thank you. And first of all, you take for waiting in customers. You don't nasipi. Good. Me and chief, Sechedumase customers na staff in with Bank of Ghana new regulations. Sisi baby I find yourself for Ghana. Me the baby befebia no. Yet one from him there was a Ghana card. Si krawo Ghana card. Don't hesitate. Just Brian Bank ono. Per advisor yet bemo ana ye tew yenya butter tew
nsema epe wa account ho then yenya account pot ya yede be ma wo be then obotuma bo wo betuma edi wujuma no when you get to any branch just feel free eba yebebo your account number whether savings current fixed deposit susu haj medache those account ni na no yebebo ya ma na account no so ebenya yebebo ya ma obi ada ye friend there the ma account no so no say epe mboa bia in future etum di gina ho ma ye then mbwani ye de boa mwa wo kwan ben so mpacho me da se mbwani de ye wo mbwa assault bebre because say enam kroma net se chedumase community banker ni na investment savings and loans sure nti mbwani only loans no obi owa ye boy church account amano project ye yehwe church na opedo sibituodo na school ana salary advance salary worker na salary loan salary for ana so smart loan controller ana so susu loan nina yade to susu loan de fu eba pressure bie ni ho so far as wo documentation bibia ye okay me be advice so ye be ma ode unsa beka no as soon as possible because ye nim there in term na de kwaya de ehia de no mobile transport so ye be break it down ye ka transporter or ye movable device and a movable asset like or ye vehicle pragia abobo ya den yamani na no oyefo try there be branch no na den ni enya bi ma because as ye man crofo no nkrofo ne nwalegia wo recommend nkrofo le ba nti be bia ete bia no try there be den ebeba ejuma edi for wo na obetum ni one boss akasa na wo the one company account there then other baseche duma so de ba so what the staff ni na beba as me boss kai no odu baby say you on count this month we ni July maybe a 2nd July kra na ehia bibia yetum ye den ye mo salary advance na that will be half of your salary to say 3,000 you betum ma half 1,500 ya ada ede wow Pacho, thank you very good ya kan na wo ka transport account say you know emuya me de sani amanfo sen recommende amanfo sa de bay emu ede eno no kyerɛkyerɛ mi mu kakra eye de account na me meye den na menya bi Pacho Mate thank you yeah transport loans into account bi ewo bia whether current account savings account susu account me dachi account bi ewo bia with Sechedumase community bank no automatically qualify for loans nina so on the transport loan obi or excuse me to say as we school no or nye juma but as ebetnefie na enye juma no above 18 years we Ghana card no why there kwaje ebi or na o ha enkrofo one pragia ana aboboya wo bospe no wadi ejuma save kakra why then to an more embassy Chedumase community bank na yen bo na yen tobi mo ye tomawa ya ye bibia ye den ye damo ntinande ye de tricycle na mo na di ejuma na necessary enyama na ebe ya ebia daily and weekly no na eliyen kakra intino say awobia etu pragia whether Kenya say your branch or Mosizongwa your branch or Abuabua your branch or even Edum since Edum funu will use prageni na dini na or abobo ya no intino awe ebo spare bian tutuntem ne rayem branch bian okay ni embo na yentobi mo ono so ndi ya no ayefo wonsa kai ya within the shortest time say you say tuawie ebinum tuawie kra wasna another one no that mo bi osna de the ejuma ma ono so as me no ka say bi krampo sisi no within
2 years if cry be cry own 4 be own 3 into baby will be an yesra wadaroma try netutanamo never such a dumasi community bank. Very good. Manager enti enye mefa hin ena mehunu such a dumasi community bank chire yenyi na yenhunu mo. Yo akraya dase. Ya won krabatan oche. 8 branches. Near what 3 mobilization centers. Okay. Your head office no was such a dumase. And near what branch back so was such a dumase. Ye ben edwano ye ne edwane na edin hwe ni mu. Oba edran so a edra ye wo GPRTU edan ni mu. Na oba Kenya asenso so akwabre Kenya ase he ya na ye wo abros okasa abrosa na se obi a betro anase MA school na obi a betro. Okay. Annaganso so ne wo jenefuo mu honum no. Okay. Ubisa jenem honum na obi a betro se ope bank na obi a betro. Okay. Aboabo nso so ne ye wo asoase kwantempon ne so ye ben post office na batafon so a tafo ye ne mo federal school no na edin hwani mu. Okay. Anasa club 600. Okay. Ene ye wo adum eno so ye ben box FM. Okay. Na ba mo shizongo nso so na mo shizongo ho na me wo. Yeah. Second station. Yeah. Manager na branch ne kwa. Ti no ba ho no mo na. Wo ba beto me. Sure. Nti pragia ye kan nyina no. Wo ba mo shizongo a. Yeah. Ye be ye ede amount. Sure. Ti me recommend say obi a emra. Okay. Na ene wo ye adwuma ede ama wo bi na ya ente se wo ankasa wo ye gu ubotom wo ye nsoso na se wo ye ni ye nsoso na within a twinkle of an eye no woni wonua na wo susu wo feel say wo person na eye pewo abrabo mu no woni na ayepe enti na abrabo yenkas obi mmomma obra ne wankasa wabo enti wankasa no wutu anamo ebe secheduma se community bank na sa hyehyeye we ya ya nyina de egu honum no ode wo ho bebo ye na ubenya so mfaso mobilization centers na so ye enyinasu address secheduma se municipal ene wo chechere efija kwa brain not na ewo edidwan eno so mampon municipal ene fa number se yehiamo ye pempacho number manager bebuboi o de any other federal enquiry bia wo pese o ye no fresa number we sisi ya si ona nkasa so na ekọ obefa obenya abotre one obekasa no wa kire de wo pese o nya bia bu enso de amampacho obobo numbers ne ba ye pacho number na ye 050 168 27 37 050 168 27 37 na 050 161 79 24 050 161 79 24 Ebany for we madam ase na masre nkwa ene ahode de amamo se ne mo som no kra mudi ede ma adasa no monkoso a na muni na yensu yegidie wo mu very good yadam ase adofo awiai me Krobea na Yaw Asante. I personally recommend such a Dumase Community Bank PLC ede ma odwadini ma yenka mom ma yenyina yentu susu yensi yenkakrakra. They say me must start ye me 5 CD 10 CD 20 CD plan nibi ati ase en kakra obeti weni no na yesika kese e de amawo fa hodom yen na ade nyina abedi aboa na awie yie e de abawo e na wie ya Bolivia Enterprise fonso eta yechi onom na di future life enuane no abadwa so e na wutie mi sa enuane vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edun kunu ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye aduane mu ma tonchom na de yen ya ye kama ye danso wa afoforo ho ne se oba na ye hunu oyade a haw na etete wodo a ye maw aduane a hode no we nyina yi wo mu yi ye maw bi di different ye wo
ye ma obidi etu yade na sententem deku e de mawo e ma anyu ahoto enti ote wo twen de foka bra ye nche wo kumasi sofo line alignment hwa ye ne multi home no e na edi animhwe ye numbers e ye 0246 01 0150 e na 0242 87 8090 unya fresa homa we ya ya Bolivia for ebeje so no akasa ne a kirense mu nso de amaw na we are Citrus Investment Real Estate Limited Kumasi Krobea ye mu an ye wo onuada sani awutie mie ebre ni nie se wo nso benya wa wasase ebre ni nie se wo nso benya wa ufie se wo pefia to ana wo pasase a manso enkekan wa bia ni ho ejapade a eye litigation free ena ato a eya Bata Citrus Investment Real Estate Limited Kumasi heya na woni wonum ni nkita ho na ba bia wo pe wasase no obeton papa na dia mawo ba bia wo pe fie no obeton papa na dia mawo ye kan obi nso wo se me nso emi wajapade o na ho hene me pese meton Citrus for ye an obeji ato won ho so ehwehwemu ahodo eseso ye hunu se eye janiu eye wa de no obeye owia waton e de amawo ye kan owo 5 bedroom house ewo Kumasi heye ginyase ya Citrus for ton ediso ani je ho se woto sa afie ya be fresh Citrus for efie ni wo ginyase heye 5 bedrooms eno osan wo 6 plots of land eno de da kotei kwa me nkruma suapo ye chi heye na kotei wo ensase na maako nsia investors mubetumi ato na mode aye hostels enya asem ketwa afi wo abrosane a adankora maako dum miensa 13 bedroom house eno nso Kumasi Yaw Asante TUC heya eno osawo a 4 bedroom yesi ne story building na emom yagufa ene yajafa eno nso okronum bosie heya eno nso woton enti mesra wa wutie se wanije saa nyoma yi a maboboso ehu a fresh transfer sisi ya numbers a we use eye 0548 18 1000 0548 18 1000 and 0241 19 8922 fresa mawi na woni si transfer nkasa na de wonte ase no won mu nkyire mu mawo and asaso herbal center ye Kumasi ha 4 months tafo 4 months ehon ye wo station na chi wa so for Samoa eneda asasu herbal center no papa no na akofa kubi herbal powder no ede abadwa so onua wutie mi a wo ye be ma na sebe wa wo hunu sesese nioma nkoye enioma nkleke wa ye mre wo mpam me pa chawo fa wo ho bo kubi herbal powder se wunyanya kubi herbal powder eye powder enye nsuo obese gunsuo de mu ana kubensuo na abenya obese agum na wakanum na wanom eboa obema ade abeda ni si akwan ntima wadane 2 minutes mine no eyi free ho ama waye mrempam wa wutumi usesese obema no fo wana efon twikom entumi satisfy ni nyina anya adepa kope kubi herbal powder asasu herbal center for the abadibi na unya bi ebeboa oba Otec 1029Fm Asem Beba Dabi before no abenya bi ato okọ blazer required bi si herbal abenya bi of ata drugstore webu akọkọfodua Colinac any Freddie Mens for Ashtown fodwo herbal obekwai obo asesema deba wo ho ena yade bi nso tete wa wakwa enkwa fresh of Samoa asasu herbal center na omma wedru nanyu ahoto ne number eye 0243 50 5775 ena 0244 166 602 offer ahoma we ya so for Samoa beje so 3p garlic mixture den so pi work natural health if wedru se dro we secret ne se natural garlic enti wuni se wunya bi na se wo bobo a nokre me se wo se eboa wo nipadua na hoden emoja tumi di atrentwie kama ewo nipadua ni mu why na etie me all the time ya no feel very weak when nipadua ni mu o pressure de bia wo check ye nam ye o cholesterol wo soro immune system ne function ye wa pone wa poso sasabro ne ahotutuo eno a na ha wo wede ya ye nwuni kura ne kankan koto 3p garlic mixture 3p garlic mixture unya se dru we bi no mo a wawie
oba Misty Heba Kolina Keba Dani Heba enim yaya ye tu no nyina 3p aduru be jabi ye number ni umpe pinchire mu a freye eye 020 100 0021 ena 0248 928824 ene Volta Real Limited yensuo tu super enye nsuo ni nsuo di super enti woni a ebetumi atu super papa edi amawo eye Volta Real for adofo nkrofo ni nimadwuma baako owa nimdifo a eti adwuma ne yase no oma ye adwuma na che mienu ene onum wo mfidi a onum di tu nsuo papa enti wonum bone asase ni mu kwa asase na yase bone bokese ni mu twi nsukro gen na de mawo enti ufie ho wadwuma mu ho nsuo adwuma na apesa oye se ne etie bia ha no wonum ebetumi atu nsu papa no de amawo eye Volta Drill Limited so ama nkwanchefu bia betu bia amawo na da bia problems so tee a eno nso frɛ won obeba bisiesie di amawo oba kumase ahodwo da abanya wo main office wo oba sunyan tachiman ene doma offices wo ho okọ Asante Mampon o office wo ho Secheduma se ene adwira o offices wo ho okọ Kofiase ene myaya hodo a ubehu Volta Drill Limited baby a opese ye betu nsuo ma no de ehia ne se obefre ye ne no obekasa ye beba be mensuo flu ye number eye 0244 299520 ena 0266 43 2210 ene Awurade fie Heba Center Dr. Manko adada no se wo ba kronum bosie Red Park a hei ene Awurade fie Heba Center yebutuo na onia sebe yade tete wo papa wo se baabi atokro da wo nipadua mu bia na duro bewura na ekwa akoyem adwuma enti wo die ni tipa ye kase bi na abeto wo wabre o enso nko brana papa ne mfa aduro nwura utokrom na uti yade ne nko wo die ye namu yade ana mogabruso bi etwere yade typhoid ulcer malaria na stroke na aka wato ho wunti mu twetwen ana waye mrempam wo de wonsabuo mu nye wonso wo peba wo agwagwa no waye mre papa nso obemu afo ho Awurade fie Heba Center owo Kronumbosie Red Park eho no wo ye number no eye 0241 093915 ena 0549 206633 ofresa ahobeya Awurade fie Heba Center Dr. Manko ano ono ankasa beje so titibre mu Awurade akwa ono bekasa na waboa wate na matuka Heba mixture eno nso dodo na abone nsamrane antenes yaduro matuka Heba mixture yaduro a woni pada sani benom ama aboa no ama ni nipadua no agina brane enti na wie me ne wo kase waye mre emojabruso nie to de bia na una ase no atatai wanum nyina to untumi ni di utidwa gaga afeti wani ema wanya ani kura ho hawo stroke yade abo wahwefom ana wodie yesisie mu yawo watenka teko ana sesebe waye mre pa wompem bema waye mre oba unsebuo mu problems nkoa adura mekamfo ama una awie eye matuka Heba mixture antenas yaduro no ebodwuma se odi ebra Misty Heba Dani Heba Kolinak ni apidank kasa wope matuka Heba mixture pharmacy drugstore bi ebe wo kobisa no musi ebi ni kwa fresa number wi afre baby a wo bia ebe mo obi wati ubenya bi number ne ye 0243 42 0005 and 0554 36 3424 sa woko Halus Heba ewon kran drug lane ebi o Christ is the answer ewo tadi ena Kingston enso wo asinfusu matuka Herbal mixture edro asetna for emfie aduasa ensia enso anane nwotwe ebetumi egu just with a twinkle of an eye eyade amadwene ho a menti ase enti mebusa afanu no simple question ya mehia simple answer bema seto Krobea se mekase ka ade ba ko pe ya
mo setna for 30 something years mo ba panyin what 35 years na enei aba bedru se ya etipia obeka se ye de sa de kro no ye de ne ama ya ware ni egu ye de obare ni breme ade dodo okay oba se me kase won so kan de kro pe mo ba wo 35 years eno ne nam so ya wugina so denden se be me wuntumi ne ntena obeka se ye de ba ko pe bra wanim meka se obo mi dodo obo toto okay enti enibre ene bro ena 38 years entemoti nei abedwafo bebam maybe ahoma na tum amatiefuo makabi na mahwe ebia edidaso ewuriem na ansana no udede Reverend Francis Bafuchi Reverend United States of America mu ena owo enedai eyewawoda wona we founder Emma Back to the Cross Chapel International Reverend Francis Bafuchi ene eyewawodai wankasa hokani Mrs. Rita Bafuchi ewoma ene wawo fa sigitaba wono so Otec FM ha cheso wo fa sa kwanya iso Emma happy birthday ose nyankopon ni nhira na humobro na ho bambo ene ni nyinkyere enkwa husan say Reverend enkan happy birthday to you and God bless you. After this short commercial break abedwafo bebem apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase medo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we mfie du mienu ka ho. Our pharmacist and herba shop. At phone frɛ 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ade minim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawud ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa ba se wo ha ne akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre.
Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusua nchemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nenso ankwesiaga ba kokura die enkofo yi se akwesibuo so buoso na wonti Voter Drill Limited nkana Voter Drill ane medie ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Voter Drill Limited yi mi problem na solve Enfia duanan siani ena Sechedomase Community Bank PLC eni atena bank ya besoma manfo papa sefa account ben na pese obie na besia de metomebo ase na mede wafam se wo mane sika na wo gisika framanone a eye Sechedomase Community Bank PLC na mekamfo de ama wo ye kuani opebusia aye okua na se wo ya ba adwuma ni eye na bafia opebusia ana se moye bodwa monkam ho mom se ku na bosia bo ebeye mre se susu na wo tonko ade a oni hawkra afi smart loans wo mo adwo market free controller and accountant general department o ye shenkani na opese oto wankasa wo ka otwi obi prague ya opese onya wo de e yabobo ya na wo pa obema obesia amwato bi banki head office e wo Sechedomase sanso na wo branch wo ho na obey Sechedomase dwano wadwa e wo GPRT abrosan nchen pe Kenya ase de MA school no nchen ho pe Kumase onsabekomo okọ anwulaga e jena jusu ho obehu banki wo aboabo obey post office ho aswase kwan so pe otafo de club 600 Dr. Muzu Junction Bompata Oben Boss FM Adum Kumase Mosizongo nso behum awo second station ho a afi o mobilization centers ahodo okọ anyinesu a Oben anyinesu nursing training school chechewarefo emfa omo aninche police station ho pe sanso na edidwan obehum mo health center ho fre 0501682737 and 0501617924 Sechedomase Community Bank PLC, a bank with a vision. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuro bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hadie woni adepa hene no se me mwatira kwantem na me ho preme Kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Osia
Osia dan na nakwabnapo contractor 1 sano bia frame me na me simpatam ha nyina dan estate houses a ohunu eyemi o nanso mi problem ba ko pa ne se afi bia je me plaza dan no masa penti eye car me pon de bia me hu de menye kra oh Osia dan pa na wonte Avglo bricks house fonka wo mo de wo mo house no eye bricks eye de London for you su na bia ya wo Ghana ha we no clean kwa na ye de aye wo hia plastering wo hia painting bia ye hia ne se wo de ahyehyɛ dan no eni akrachifo ya rekoto ache afei ne bɛri nampa no sa wo pe Avglo nyuma ni bia hwa kokonfa no teaching hospital omo wo ne ho enwa bia ne de ye abrantia sport e wa agogo eno nso sa na Osia dan hotel kesie ye we je ben CCC Royal Baron Hotel enwa bia ne de ye yo eni afoforo bebre aka oh I see Osia dan say de Ghana ha de Avglo brick styles enwa na bebre na yusu aso eni fo number na mame na me from say sie me je honkra eni free 0244 992928 oh eni say de Avglo ti me champions in the bia enwa Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, yada must say. And every year, ya koya, ya samba. Aha, ya 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi, you made no, Edna, wasungusua. And every year, utie, and every year, oh hey and life and now ye beda Dawood Herbal Hospital so ase ye kan ye kai onipa da se ni awutie me akwanya no aba ma one oni traditional doctor Dawood bompuni mpu a ade biara eye yade a abeda ni ziba ewo wabra bumu no yade de beko ama ziba enso kwa obenyu ahoto oba wo pa wo ne ma sebe sichire yade anamu jabroso ene etete wo obemu aduro amwanyu ahoto stroke abubu agu fam ode ye hepatitis B enamu yade bi no akote wakwa enko ode ne ye ulcer anso wo yemu a eso obo ana eso wachi ni nyina wo ne Dr. Dawood ehia obeboa wo wa wode ne ye kokram ewo prostate mu ana aye kese oni papa ni nhia bema ode ne da form dem ode oya ne hwienye yie ebe peja amwanyu ahoto oba sebe wapa pa dem ma bra no onye waduro wai onsu benya ngenge ato na so eje so krapa faka ye kwa eje so siwo krapa edane enka ne na Metro FM ni wom no saaja nhye ne so sese wonum ni saa dan na mu biu na emom taxi rank ene store fo e wo ho nyina ubusa wonom se wo hwehwe ba bia Dr. Dawood aso ye ne wono a e wo soro ho a wudi free old Metro FM building no e ba ho no e ye be 30 or 40 seconds enye minute onu 1 minute okumpo onante kakra bi no aduru ho papa ne number e ye 0244 886437 and a 020-168-1717. And we are Lydia Ajamai, and if you force a two, or da sote hot city so. I was Asem Beba Dabi. Is there about to say a official say, Keyboy dear, on in an echo. Beman say, they be kaya or come out Keyboy Korea, Krobea, and him catcher and Obaza there behind the Oboa. Or no so be kind. Or say there be Oboa. Tia your official kill boy no be worry. Ne man so beba. Ne nipa o dani ziba pa your papa na cancer mchre. Yes, I dia problem be any ho. Grand beba. Cheze no bi busa say enti ntese mami o chusi ke boy over na wade. Tia fan say ke boy so de ko wonani a. One ne ma no e kwan be no on be fa so aye together. I don't know say there be yes or ne man ntam nye eduru ha on beba miwa obodia ba o se ndi odane ndi oso odane ne baba man nso kobo ke boy dua ndi da so da ho onane ndi da so da ho
Oba de acha me. Akra 5 minutes. E wa asem we ho. Fa omoro. Fa. Akra me da se. Asem na bo me pusa. When yanko di best mine na. Ensem ba yenim akra nya no. Asem na ehu. Yeah. Case na da onu papa. Hwe senia be me kan nsem yi. Hwe senia oba yi so kan nsem yi. Enkoda yi so abeka ho. Ka wade di kegu a nke nkwada de omo nka ho. On se ke duru brebi nko omo ka bomu. Na enso so se de ekeka kwei. Ayi bibia wo ho. Se papa yi se me pema de. Enkwada ya kamate ase na manim. Mehunu ane se wo wura be ma da mo. Se ye no kre se nye no kre. Hwe ni awakoma be ye ye se wo ne wo yire gyae kra na nye se obi nsa da ne kom. Be ma foforo nsa da ne kom. Na wakọ na waba na enyemre na ade abaako a mepese ye hye ne nso nie ye nhye obi se wonware ye nhye obi se onome ye nhye obi se onno obi de nwulu asem we mu pa no eno no ya man kwada ne ho abamu no se chinchini a je se ye papa na obewa no chinchinia je se ye papa nko na obewa no odo nyenhye endi se wo show obi se chinchinia ono obi a na wo se ono no a eredi ekumkum ba no obetimi age pene ane mewa no na o hihye na adwen ene emeyi na firi ho na me ho atomi ekwan bebre ene betimi afa so enti wo mo mienu a wo manya wo masem no omo de omo hunya mahi se ema no a omaje ata omo ni ase no eni se ma no edu omo hugim sa eya adwenkere maame ke betumi de anka de wadure de papa adure nka mo ntena ho na se ye ma ne mo bibi kura no amomi enu mu de adidi opo obaje atom ompa onye ntom enye nhye se wa nwale papa de a se wono ba no timi ko de obewa no kote ne wo ne de ense kan ne nkosu ya kofie ho na ma me na wo wa na so na wo no e ma no de ne nkani so mo bam kura enezi ya wo kan se okoware na ma wo so obeware na ma ma e de na muzumonyam ani monyam no ana se de munya ne de en onyini mo ene de en o ma me no so onyini mo an se me ba o mo de na ne de en se me ma me kware wa anware me papa nti enye nhye se chinchira yesi obi se wonware eze ma ami nso ye me mobo kakra efi se sei okoseto hokra seto enya ade aseto obeje ne se eyire fefe feda se sia ye wo mi efi de wo hunu ene ne wate no emfa papa ma ene se ne ma so se wo mo so emma na se sia se nyame emfa sa ma okọ na kefu enso de ko wonani a enfa na ma mi ko they say maami pa na me dwen ne ho every say sabe de wakanzinze mu ene mema de ne foforo mu no e different ekwa animu kakra e different na we kra no say ke boy no kra no e bia no wa kokoduro eno betumatu sa na ma we ato aso se me me hu ya akra enka me maami nsam ye nu nyina aso e ma nyina ekumunda da anso ka ho na ma hwe wo yanim edi metia kwa akosim na ware ne nso betumi agya ato na ade de awi nyina na ware asani ya obo ya nya ne sa ye 25 we a wo wi ye nti na akofa confusion we nyina aba na wo ba begya ato de a ene ho na asem no wo no sure de awi nyina na ware asani gobi a ga do do no agobi gobi 100 yo 100 the day akura 2 packs so be body count here 100 no obi benya body count obi benya obi benya we dia na mesra moment start nya na mo he 100 the day obi benya ya wanya sha woni o abema dia na make onye oba o na sa mema bi so ba sha wo hwe sugar boys wo ho sa
Endi minim. Endi minim. Minim say bema. Bema, wo de bema wo no wonye say yi ni bi. Say bi aware 100 a day. Ebinya bi. Ebenya de obewe 100. Dika omu nyina yo na say dia ma amanfo agya ne say wonya kwawi obi osisu me. They say the omojari. And then the okwawi obi ba akumienu. Osiminu agya say bema body count 100. Na mo ka de obi de eduru za na. Aja kwa me say de wo ye eboro aja what we me suspect o. Hey kwame. Hey. O de tra o ma me na so fie na de tra o. Ma me na so de radio nkomo why. Okay. Enti ebusuafo the ade na du na ehu metu menua be man fo. Menua be man na metu no fo. Se awura ne se one ne nante biewa ontwa so. Sabi woti wo ya mehuni menhunu se be ma ope oba afoforo awanya bi. Menim se nia ote se de mehunu sesie ya ote mentia se menua. Bibie no osi kwan se ope oba afoforo awanya bi. Ti onyintum nkope foforo. Metu no fu se onyintum. Na wo hu maame a akuti odie yo ontwa so. Se wanhwe yi a obedi awu. Se wanhwe yi a obedi awu. Wanku maame a obekum. Wanku maame a obekum pa aya kai no kai boy no. Ti metu me nua yifo onto na dwem. Na onhwe oba afoforo. Se emma no beta na ti a emma no a enhwe oba afoforo mfa ma no na omonya ne ho ade emma no na wone ne ntena. Na se awurai se timin on timin ne ntena omunyai. Na me ade ba ko a mempe ya awaregyaye a entokwa wo mu. Mitwasa ade na ye metan so. Yesi won se nkwada yo. Yesi nkwada bi ware ama ami ni papa yi ekotena seat ba ko so. Ebe dai na anije aba awade enum. Ba ko be wo ama ya to bedin ama wo mu mienu akọ. Yesi enkane ni nuani ena bi ni o na enkane na meyiri ni de bi wo ho. Enkane na mempena ni ebi wo ho. Timetumi nuayi fo nsei. Obayi ho do bi e wona kuma mu bia wongu ahom kokko no mpugu. Na onhwehwe foforo obenya bi na sa awurai se on peno a ma onkotata no ma wonko ni fie ma wone ne nkoko na wone ne nkoye hwe na se wanhwe yi a obekuta hwehwe. Okay. Timesere no pa futu an be ma minu ano no. Mate medase o agudi oba pa edna de da bia ya na wo pemasem obusam se body count no eno e kire sei dodo awew se bia wo yo obey dodo sei na wawew ana wawe kan ena onso ye be mai dodo sei na wawe oh eno nso kan eno na me ka ho asem moma me ne Jerenas emmo enkomo miwia eja kwa me nso bebam simanum na afi mabie phone lines no atum amatiefo nso abem na enawia yi na wotwe abesi atwam kro ye hyembo ewa afidie yi so sa ye kra ye kan sebe aduro wunya papa na se wonom a eboa wo ankasa boa eboa wo eni se betutu anamo wasi yie ohaw adeso akoda na bi a abeto so a wako ho a enko yie no ebeyi afri ho amwanyu ahoto enti ene Jerenas ose obeye amanfo surprise enani nro no obechebi no de ama etiefo a etie ti ma mema na kwa aba na womie animu no eni animu na afei etiefo ne adofopa me Jerenas ta machi ama machi no pani bi di amamo Jerenas akwa aba ya na Krobea me ba cha na ho te sai oba de adumu isi se won soso ni wa bedwafo nyina mo ho ye o nyankopon adom ye nso ye ho de pa ene bieniomani ema ye na de pese ye ne nto aso yo medase me chia ye tiefo nyina ya na wie omote nkwankwanu ya se ti Asem Beba Dabi se nyame adom ye de ye ntoma bebo Asem Beba Dabi ano no enya asem ketua ye hwe watiefo ya omutie dwumadie na chese da bia ye bekasa afidie yi so ye obi ho no ma chese aduro no ne kon do se obenya bia no mu nanso so fame kɔ no obi ho no ma watia nso ne ni ho enti chese mpanifo ye se ne
Asem Beba Dabi dwumadie so ye be ye nuanom bi adoye a kyese aduro no matia emunsem ne ade nyina nanso so okoto bia no no aya asem enti ye na mpanifo ye se ye be sa adoye na ye nuanom a omuti Asem Beba Dabi kyese da bia omofidie da ha 24/7 saa nipa no awasi etimi ayo madom no musu timi nya dupa enom emu mapomden esipi esita ye no ntina mpanifo aye ne se enne no ye de saa konya we to ho ama ye nuanom atiefu ade bia mutie fidie so na omuti Asem Beba Dabi no omuso so saa doye etimi akwa ama wo mu enti na ye baya dwumadie ne fapempa ense bema anipa ate Jerinas fo ye nupa ye de ebadwa so no ense enuro no ye wa Jerinas eba mesha ye ne ye atidi malaria jaundice typhoid ulcer menstrual pain menstrual disorder ye no adwuma ye no eye no ene esa wo Jerinas viko no ye no so ye waist pain body pains arthritis rheumatism na afi libido ye no so adwuma ne sciatica ye no so adwuma ye ntini mu twetwe no to ase ye maame mu a omoto so ade bia omoto dwase na ye se okoto osore a ne to ase ne gini twi a eduro no ebeboa no eye Jerinas viko mesha no na afi ye wo Jerinas calic mesha no ye no so eye blood circulation e moja ntimi ne afusane obo hono mo semensa itititi menans atatai chese o kokete so amintimi na sane mani nyina obo hono ma nipadua na gya na ho hene sane mani nyina no na eboa se wo maame wo ho o papa wo ho nya bi wo ho na sane ma we ofemu a enne empanifo ne se wo de wutie Asem Beba Dabi a ye se enne ye wadoye jiadro ni bi ne fa koma wo maame na na se wunua na wo papa no na wono so bibia enkoyi mfama no na afei ye wo herbal capsules no aduro ni ye woni nsuo ene ye wo ne topaye wo honom enti wuntimi num nsuo na ne topaye wo honom a obenom amanyema nyina akoyi ade ama wo enti nana ene ye pese ye ma ye tiefo no kwan na breka krabe mu a na se ye de niema ya bobbo so yi emu nchemu no atimi ama ye tiefo ene ahwefo ene wa wutie me sebe Jerinas nroi se ye ka se nroi ho asemo a ade beche na asan yen kire se eye nura adanse ye wo ho adroi papa mimi ba Otec ha me ni hia ye no me se hey Jerinas asem na wo kai kire se aduro no ebo adwuma na bo nipa enti ene wutie mi de ye awoi ye cheubi na china obefre dia dance ye no enti dia tia ne se obefre enhoma yi a mebui na afei mabusa obabi a wufri ni udin na machobi numbers a obefre eye 050 522 4944 ena 050 522 5578 ofrefo a wudi kan udi de say okaze free hey. Hello. I'm a make a separate meeting. Your friend will say, Auntie Susie, automatically, what friend when you be a dientina Jerinasi or Mincho be can be dear Cosuntia. I'm a patcho, and met twice. It can be out of Yana, my migraine semi quack with Toby. That's it's a bell kind, I'm so any may train a minute be Okay. Ene maame macho bi ne enti bra Otec ha oba be hujataba na bejewate na emwao na bibia nso enye kama emfama wo. Ofrefo a wotoso mienu din de se na aka se free hen. Pepa me din de sabaji me ka se free go crew. Oba Esther di enti ne na opese menche waduro ni bi di na ekoso. Pepa ya na me honna na ya me ya fama di so. Okay. Ene bra machobi bejibi na wonso nom ekina bi ye bia homa ni se ya wonso be frɛ na wadi adanse no arofo ma memfa we nso wa ha me pa che udi de se na aka se free hen me pa che me ka se free me hia me ke ni kubura me pa che na se me tuase ekitchen na ya me tie na nsi sika de boko akoton okay me se na di na me ada wo mamo ya na mafle. Very good. Ene wenya free wenya bi enti wodi amanhia ye de ka ho tutumrika nabra
na onso bra beje mache obi wate yankopon ka ho hello udi de say na kase free hen ohene sebe kase free Semfi ohene die enti na opese mema waduru bi die na ekoso ohene me yekwe mi to ba na bet ne wuhia mate ohene mache ojere na ase duro ni bi enti wada me burubura Otec FM na bra beje wate okay me dase arofo na me fa we so wa hai e ba che udi de say na aka se free hen na friend ejedi atimo dan so ejedu achimoda asreso eja die na ekoso die enti na pesa mema waduru bi dia ko ni sa ni ka mi taja ejedi pada dia so ya na mi timuka isa mo ko ta di ma ba ni o okay ene wa wuramu nso de a waye nhira enti ene bra ma chew jerenas eduro no bi bra na onso beje na kononom na enye ho adwuma ema bibia nso enkoso hello udi de say na aka se free hen pache free audu ni ka se free adukrom audu de na ekoso de enti na pesa menche o jerenas eduro bi ne yo si kano FM no so na mi tie ko so bi bakura e free to bo from nena ni di fa hapo no benu ye na no so esa chato na betia bo ani okay mate eni adukrum he ya bra na wonso bra beje na kobubi na nyamboa na ye frache biewu a wa fra ka ho asem ene de aye de akire tiefo me ba cho wa wunyina ha wonso din de say na aka se free hen Krobea, good afternoon. Yes, sir. Your friend say okay, free hey. We dey John Kusi because free Japanese side. Okay, Kusi John, dey na ekoso dey nti na pesa menche o Jarinas ye drebi. My brother, you could today, I company of today. Oh, okay. Okay. Na me say ubekchi me bi. Okay. Mate, beje ba akokọ mu abrewa. Obedi adanse ye ma wonso echine bi. Wabe fra kendi adanse. Hello, wa wujina ha unsu di de say na aka se free hen. Me ba to ye person rider. Nka se free asafo. O se afro say Vida asafo. Ba try. Ma me Vida, di enti na duro pese me nche obi di na ekoso. Nka to me kama die. Ya na me sita emia. Okay. Enye oba Vida bra Otec ha na bra beje. Wate? Na emwa wa ankasa nso ma memfa ofrefo we nso ewo aha hello be pacho udi de say na aka se free hen na Krobea me pacho aye hu be ma we hen me pacho me ka se free from no Texas okay aye hu be ma Jerinas no edi enti na pese minche obi de na ekoso ka tre na me de ekoso de se Otec de wa ni tie de bia Jerinas de bia on bebe bia no ya ni yare say ni pa ho de no de ya ni etumi nka na ye organizer ntia na ahunum tutu wo ho kakra no kre mate organizer ayehu be ma wada ma mache obi enti bra beje wate last one ma me fa last one me pa cho ye fro say na aka se free hen we pa cho ko bia ye frame of a champo it ka se free magazine okay okay, and then me check Jerinas in Rudy Binam Pese, we me ye before and after the Beye Biano, Adolfo Befre, and the Adansi, and Tio Diana Coso, the Antina Pese Mincho, Diaja. No, Nana, you should to a remember criminal, we had that night, he has no crane, meaning you go to Vida. If you are going by any CNS, they will come. The best way, you see me, I can be Croda, you will not to channel. Akunya bemba mudia kama mbiru blend bako awamidu wada sisi ana hofu chetete na mimi namsema mimi try bia na mimi ya dum na yamo okay Jerinas se oni amidu nyina mema mumienu no why enti momra meje why etiefo medamase na de miyi mobe edu bra mesa biebie wo a wa wagibi ne obeba na waba bidi adanse ena wie Jerinas my final words na fa yewie yo na ye dase em se niam ayi enye ene ya na yesie aha ye bekoso
aso Asem Beba Dabi ase na da bia ne pai se ne ka no bibire na hia du na so fa me kɔ no enu ti ye som o man we nyina ka osom ne hu aha se be boa me di papom den yetimi wie peye aha tinye se yebotum ana se do ye hia sika ne de na so ye pe sika no ne ye nipa so ado ye se omu a omu hia moa se de ye nuan bi frefre bu okra ene ye kan wo yale da ho so fa me kɔ no e problem nti ye be hwe na saafo ni nyina no ye pe sika no omu so ye yi omu ado ya boa wo mama omu se timi aka ye nupa ni bi amoma no ama ne nyina akoyi nti ye ka se nipa nya emu gidie no omu fa omu ho to e product ne so na omu animu asida na se de ya reality bia se de wo kan no wo ma ne be dia dance ye wo ma nti ya na mra ne bi wo mutimi boy Jerinas fo na me se me me honam ye me ya eso me to aduro no abeya de fufuru ya ma me opu ho no mo se che se na me sisi me wie no na me menses bia be se bosumi be nsia enan mitimi menstruate me koto aduro no bibia abakama eti ye ma me mu no sebe omu komu bletwa ya che se je omu kasa tenten wo fi omu kwanya no omo empebi ba omo maame no enu omu nua ma no na emoa omu sisi omu na ema nyina enko kama eti Jerinas no enema enan mi se obu ho no ma no be hia ye number no afre office ye number no eye 0241 814677 ebia no bi etika mu si for me set number nim su biem 0241 814677 odi obi a open nkronkron ato anase open andaka mu no on frɛ number yi bia obi a no ya di be delivery ama ne nsa aka duro no ama ne nyina akoso kama nana medase ya me adoma o ma de sede no ye be se yagopo isramo adofo ene Jerinas ne ho nkomo ene abono ye wo ne calic mixture no wo ho viko no ena Jerinas heba mixture no ne topa ye ne ka ho wo de wo frey wantumi anya bowura ba bi eton no bia kona kotobi na wonso de ye kan kotonanom na hwade obe fredi adanse ena simple plus for Yankopon so nhyira no onyam kese omo ne ton phone accessories the brand Simple Plus no eye papa onuadofo awutie mie akwanya no aba maune sese wo pe phone accessories a eye kama na we use a eye choose the brand Simple Plus so wo pe phone chargers power bank o pe phone batteries o pe hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth any headset me come for Simple Plus ne brand no ene de mount free say no na ye o pe phone covers iPod any protectors phone accessory bia we here bia no choose the brand Simple Plus eno na we use a ebeboa eche ebemu anya value for your money enti mu amutu phone accessories ton we monkeka mo ho na momra ye nche na mo metu bi nkoton wo de wo echiri o pesa odi sika ba me tu bi de mane wo a ni nyina ye hwo wate kumase ha ya so ye no e wa de hyeman dwem abrosan ne ene kajetia Dubai getu no edi animhwe no frona brasa abrosan ne first floor Simple Plus aso ye kese ba ko nso wo kajetia baabi a enkane ne e frɛ no toilet dan ho no masalachi ne nkyɛn ho no Simple Plus aso ye kese ba ko ye number ye 0244 590374 ena 0241 709636 unya fresh akuma we ya Simple Plus for ebeje so ne no akasa ne aboa dia wonti ase ne akirimu nso dia mawo ene basa heba capsules eye adura unyame wo ho heba fo nso ede aba adure so yobi a wo yefunu yade ka ne ho ne fie gya adumu a waduro nie basa heba capsules so wo ye oba na wonse buo munya waduro nie so wo ye bema na sebe wa ye mre wo mpam uduru sini animu anioma nkoye kokwa boto e pai wa utumu so ho kyerew infections ahodo na e hawo cholesterol yesi ye wosoro pe basa heba capsules na wo memene a ebeboa wa masumdua befie ye wo basa heba ointment eno nso di yenku enkwada asra empanyini sra eboa nkwada no obi ntumi mfa ni bone hwa akwada no sebe di asabra na asram ya akwada no entosi ye yensanse sisi nkwada e pai na ese
ne nsuo pae no ebi ntumi nwu akwadaa no woba akwadaa ne pampers na rashes ba ho a emma kyerɛ sɛ basa heba ointment abem ahoɔhye ntumi nsi akwadaa ne so ɛna wo panyini kakagye ɛsɛ wo nsa ne wo nam ɔyɛ be ye free ho honam kankan ba so fasra wo motuom uhei ni uhei mebɛboa wo na ntɛmo apropro ni meyi free ho ɛma obodi ne yɛ kama ɛbɛboa wo na ayɛ ne nyinaa ma wo basa no pɛ baabi eto no obi akɔ abenya bi frɛ yɛn wo 0244 26 7725 0244 26 7725 unya fresa ahoma wiya basafo beje so ne wo akasa adofo eja kwa me ebebem 5 minutes owia oba ne be mei entem asemi mese bia hoana tum na we die mo bam e wa asemi ho na mama ma kire madwen na yehunu ba bia ye de to eja 5 minutes ya nyakopon hwia twida ponyo kese pa na said ya obo aduro hu dawru nka me po bi obeye abotra aduro ama me na nka ade bi efa na awade sa awafo no kwa na ka meton ama omo sa abotra aduro no mi ame ya ma mo piao na nka sa ade no ndi be ko gu suto bi mu a awafo kwa na meton ama omo efi se me hwe mi ni aba mai ni mi ni aba ya atemi ya na na hwe mfia aduasa ne akire o se abotra ne motime nya atra wa be sisabri eden na asi na eden na aba na mete ho na mi wunsu amenkoso antra ho na nti se abotra ne nya atra ho a o atra ho fi se aduasa ne akira wo baba wo mu ama na beduru fi se aduasa ndu wada so ti o na gen ko ne kosiye gen na ti ba ira ho mama ama bada ma kasiye na ade ntia na me na mafutu wa kubia me sha se afri abante bi won se abante ne friends why we mami the new catch no K-boy ma tie for so so say adenti Asem Beba Dabi for yanka omamum brane ye money bede se e ka omuti ko shem se na bibi ko se wum ba ko beka say me di ma Asem ba ha mo ye mi sinti ye sa no ntimi ne K-boy no e na me ka bibi a kire no se mami me ni K-boy na ka mami we efie na ko me ne wie adenti ade Asem na wo kan na me ba hwe Jente make sa anyina ne se mami ba aware na se K-boy aware na se na ansi ni ya ntokobi ko sia na metima aware papa bi ase na ba da me na set no onyenyenye kwa anye se na otie set de mini misu ba me ne tan via biasa ye de be ye kodu abo a kire wo se otie me ni ye pa papa yizu koi ba bia wo be bia obo K-boy ni bi na me ne me yire ne tie na obe da na wagiro ebe wo na no san ko se nyame be frɛ no na nya na yire ne mi o me ba ho enti etu me ma nsofo won se wo ka se nya na yire ne mi o na one na twempra enti se wo se wo no obi tia se anamo kuma bi kura tu papa yin se ko de nsa shinap gbe yi ko dira ya ka sa bre ko wo di K-boy ayi frɛ wo se ka bibi kire pa se sia oka na nya na yire ne mi o ti sa na oka kire K-boy se papa na nya yire ne mi so ni na mamu ngotwe nti papa we obebo K-boy tiri so saa ba bi obeko bia o ware o obebo ni tiri so me na me ti ba ware asi o na me yire kama na K-boy ba dada na age no on se ni oni ni ofi na kurukuma mo sem na ya na eti na obia ni mo bia sem o obia ni mo bia sem nti me ka me nya ka papa wo ntu firi fufu hona na dwuma wo be da tu afo nana fa dwuma ni show bi sa asumbia hu eye papa so asumbedo me nana se ani anhu a enye tan yawo na wokom ni nyina ne se woni fie ne die ni hwe nti mami be wura ho a ni fia nti me yire pa na e ko wura hai nti asuosi pa na e ko wura e sino nti mimi ne no a nka on tu firi ho no fa adwuma ne mo bi na on hwe so ko ani anhu a enye tan mini aba so onya abotre kakra na nka meme ne no aka beka ko da so adwene ho a papa nti wonka alo bi no wonka bi nkire ne da papa wonka bi nkire alo bi no wonka bi nkire ne da fie biasa ne akire wonka bi nkire ne da o si o hu ne se no no ena watra hu fie biasa no o hu ne se no no na wo ye mfatu wi se che ni board hu ni nti a e bia na wo se wotete na bonten ni nyina hu ye o afi de wo se ade ni kwa wo ni DNA mu se won DNA mu dia wo baba akono papa na wo no DNA no che wo kire wo mienu wo kire wo mfie nyensa wo kire wo mfie aduomu wo kire wo what ma kire ho mfie biasa ni akire ta fei na mahu se moa me
nti dada na wo kasa wo si na wo ni bie ni wo hu dada nyina no hu dada ni nyina o what na tena wo amfia biasa na yachi enne na aware akwabe nyumo boy foforo fefefe awie na sikonkompi okay nti ke boy no so betie mafutu na ohwe ni me da se atiefo ye de sempa eto ewura yanim fufuo seto ni dwa ato a ode ma yen me bebia homa na tom obai se osomwa enye yie na me baabi a eha me eye nkwada no asem wei me nokra ne dem de beto ani ase metumi aka asini pipo e de akere maami se wotokoso se woni kebo ebe ware a ne man ne nye faida nokra ewo mu no ya kan de etini se nipa ade achi ade san ye nimu a ne yekọ se mfie aduonum miensa 53 aka mfie nson na wenya aduo sia yenyinim investment ya ye wo ye mam ene nkwada ne hweso di tua yenka enti wa brefri nkwada yi mofrase a bedru sa brei ye nkwada ye nyini entokwa wei ebetete wo ne nkwada ne ntemma wo benyini bra bedru a wontumi nya dwuma bio nkwada yi na ebe support wo ba nkwada yi so na wantwi kakra abaw ne wontemu yi eho no eya asem ma me mfa mafrafo meslamo ba bie phone lines atum enkomo aye die wadwenkyere wo ho and say 050 522 4944 and 050 522 050 522 5578 ofrafo awudikai we need to stand up as a free hey but your friend is Stefano ka say free bonyo okay se fa bonyo enkomo wadwenkyere wo ho ne say and seven if you down about honina but me will take free more than 30 years. If you down about when some of Kayina Matinina, the never may buy our Bekayina Matinina, Mamma on she. The Anumiano Bermani, you know, so that or Bro or Bana, Ukraine, so none I know a young sister and yet. But Oba, what in your club, Bermahu, and no. I was 35 years. Any now woman who watch it, you are in it. A bear man now hold that one word and what you so they catch them, mamma, and said, what they did. Bear man won't worry no could see baby that. And he said, bear man not about track is our power. The apples win you know, and then a time, that's what they want. They catch them, the water, mamma, and said, the water, they were 4 years. I make 75 years. Okay. We catch them and say, all she, all sacred imagine. Now, all got to warrior. Now, when you crew and then I know the money you have a time, and catch them. Okay. The money you have a time. Bama walk over when you actually and fear, Mamma will be soon with you. Yansu da se awie wadwenkyera onso de abaso me pa cha wa wugina hawdin de say na aka se free hen Krobea party friend officer. Okay. The first thing is so Tepa. Okay, officer maminti wadwenkyere. Krobea woni bibia Sunday mamin kan photo castle what see. We blacks and Africans they refuse to think and we refuse to learn. So Otec on Kankamata Kanipa o time so now radio so ya ni pambe you. Tell them 100 musa program we afani pass train. Asem we this UK London na the designer or type Prince Sky. Ya. Umi so we are in United States. And Timana ya omubo sa brano. Ya mami di yes ko janu so brano no officer say. Ko fa ukrobra. What you ni kro? Hey, uni kro na memanu you only to the theater so and look out, no, yes, no, and you see now. And to me, excuse me to say this on radio today. Sorry. Because Bible and Mumuna make here and let me guide the okay. And to call him
Now, woman, woman, it's in front of you. Okay. Matia Bru, Meda say, officer, anyone drintre. Hello, me pacho, we did the sign, I can say free him. Pacho Krobea, me Antemagi. Antemage, Maminti, wa drintre. You, Yame Pese, Miniaba, not here say. One can say, she Makuma, dear sense, and easy. Nane Bermatana. Wanyo nwa die so wo buru wo so ye de ni nyina watena si ada be ma na se wanya no wo sana ne tedie no mu so che na se na de na buru ni ku die no so de me ka kire na se wanhwe yi a wo de ne nsa be si fom nkwala nwotwe nye yizi na be ma na nunu ho aba be butu wanim pa chew na si wontia de me ka kire na se ordinance abesi form na be late no na be ma no so we be so no one day one wo date asem a me ka kire ni wo date no won fansa ba bi ensuo nka no won ka hu se e ma nwoche wo ma be ma foforo akoyo nwa na se the questions amu bi se ni nyina we sinkiti se ko boy o se wan no wo kwaware ni akrantia ne eyi obabie nti wo hwe yi na wode ne nsa ebesi fom. Okay, meda say adakoja achede hye ene won so wadwen kire. Hello me pacho udi de say na aka se free hen. Hello. Mpacho ya France o ka se free hen. Online ni munye enti sa jina baby pa emayen jina baby pa ma me mfa we wa ha me pa cha udi de se na aka se free hen me pa cha ya no me shia me pa cha ko bra ka cha sister ma me so onyu abotere na be ma na wo da no o fa no bisi baby ya woni we aho ma ko enso enwotwe usi jana no akọfa de ono na nwo da o da wa ene o do fufuro na mu be be ya kakra no odo be settle true nti won pa be ma na cho no no nsanta no hwe ne ma ene be boa no okay ya da se ene won so wadwen kira awie on so de aba me pa cho udi de se na aka se free hen okay sofu Jeremiah maminti we yo Krobea de mase ene emodi mo ambo mo ma nyana e ba cho Asem na abato mo ni mo mama me papa aye Asem kitu au Krobea just Asem ni mama me ni be dia ni pidi o pense ma o kan o mo Asem be tani ya sedi ni si bu na hinti eno me nyame shomu kese obi ni mu de espiti nanso enkwalano agia wo de ka wo papa chi se bi ko boni wo mo a enkwalano ya sa bi mo. Okay mate sofu Jeremiah medase pa medase no wadwen kire. Hello ofrefo a wutwa to udi de say na aka se free hen. Hello Isaac maminti wadwen kire. Pacho Krobea imagine se be bema obo ba die mayen so dako pe obo no na wan so le a na okwan so ba o mu se on na tena che and so bema o se be o tron sa o ba so die enya advance bo se bema o ba no asare we se o bisa se de pa na ha ro se obo no ko o se bema o tron sa bo ba die ibi ati si dako pe obo na so le a no kwan so ba ni sremo a ona kwara nwotwe nti mo ma me no ene ne ho na be ma so no se bi nyo no kwa no ba so ko peni openo no se bo ale ne so de o ba ta man ya bo na on ta on ne mo no srom awade de ni nti ne o ba ne ka no okay e ta so bu pa me da se Krobea men so me da se men fa frefo bia bio sebe e fa ne fa no obi ate ha enti obi atie die obi a ofre ye bia kan enti eja kwa me
engine room oba de achiame monne fufu seto ene oba lady agemai enko fitiam se de atiefo akan adwensa kyerɛ bia ba monka adwensa kyerɛ bia mai na se ne etia ne tia muntu afanu ni bia fo na yensre otwedi ampon kwa hoden ene nkwa husan emfama muni se adwumadi ne mama sese ya medam wase enti medam nso mase fufu seto one oba ledia ena we grow fine herbal tonic no eye adura se wunya bi na se ono nomo nso a nokre me se wo se ebeboa wo nipadua na hoden ama agina ena we ye kan tititi ye na achew wanumu no ato a wuntumi ne di ye kan nioma nkoyie mfama oba wo nsabuo munye se wunya grow fine herbal tonic na ono no mo a natural cocoa wom ebeboa wabu nipadua ne ho ban ama o menses na emba no etumi aba kama ye de ne ointment nso aba oba bia ye o ye bia no ma yemfa ntwitwiw yie na beboa yi saa yaw ni nyina afiri wa ma ho atɔ oba PFA pharmacy Otafo New Road Misty Heba Colina Keba woba Apidank ene dan Heba ni nyina wo mrum obenya bi atɔ Costa Pharmacy okejeti apampa so Habme Pharmacy wa Asafo Pole ho ena woba Chris K ewo Sreso Edupark Pharmacy wa Tonsu tena Teteba Osofo line obenya bi for further enquiry bia no Fredegeta Herbal Center for ewo 0244 596532 and Hepa Plus Pavi Plus Mosono Sani Yamedinki Akachro no Enroni Yemiensa Hepa Plus Pavi Plus Mos na se enromi ensei onipada se ni se wunyabi se ye ni nsuo no se ye ne topa ye no se wo bobo ebeboa wa sroku hawo esichire yade mujabro so tete wo watenka ate kwa na waye mrempem infection se house rade adore esisi ntinim to de bia na onipadua no ba bi wo so kope Hepa Plus Pavi ena plasmos na bobo baby eto no bi akwa abejabi ya number e 0542 778572 ena 0591367898 mapon Maka Abraham kana sem eno na me de sore so jataba inhyiran kan kwadwomo inhyiran kan oba de achi ame ne agya kwa ame inhyiran kan mo wa wutie me ene me ame so betena ase di ho chi ame inhyira no ebi nkan yenso medamwase dwabrem be ma 10 gram ahofe ka hye obetena se no de asom